Nsem nyame kwa ena onim mefa kwanya sunoma mo bibia ayejo samrei afidi awutie yenhira 104.5 FM yani etia asane akotie binom yani ekabie wemu yani edi sunsumu ensem dwumadi a yade di untoai Ewiase Mu Nsem na mesaw enadwumadi mesi yiwasum pa yiwasum na nsem sisi wiase hu wiase nya hu a kiada ya ntoprumu si wiase hu sanye ntwato so a na akoye sunsumu ade abusua nyina akwa apam sawo de yempe oye yempe onkoso yempe akwantuo yempe oyade yempe oni nguase sansem nyina yase adane sum na fabra begu yesoate ne mobo ho yentu ne srane abasa bia duru dia dia asofo ma kuni ne amintiri nyina efie ha no mugu eduru dia dia akonfo wana oka bia womu yempe sofo konfo bia konfo a ofie urade omu nyina fidia mu no mo eti eduru dia dia sekoye anisu a ne kananya den ehwana motori ana efo ne mo mekoye sunsumu ade a ehwana asam no wono unim na meka wo se ene eda fiada na eda toso maako aduonu enson obosumi etoso enwotwe fiempinu ni aduonu baako no emu kakra me se afi ekwa wieye na ede baton stick pa na nam yimpa ya sa afi enkwa wieye no na asiu yie na asiu kra yie oni abusuamu ni nyina se hia dono ana moba na pai minim se waka amen na nsam no ne mo meka wo se edi amejeso ye nkoso ahene krobi so ma ahene o chiri krom ene kokobra assemblyman na kotokose nsatia ba ko wei ensam kruman kwan timini abedwafo ene ebe ka bom ne di Wiase Mu Nsem dwumadi adi wontoa amansabu afo akwasibu afo bekum nam 1 osum yesompa sanso na edamanso ogoro ne ba akopɛ ono nso esum ye chief producer no da so ye nana AJ Sikapa performance ye otosum yenu mpasa so number 2 akwamu hene yewura onkwa so piao na me no kasai Pauli Adama osi Facebook no ye betu arrangement ye live o Facebook ebra o ko search Insha 104.5 FM dwumadi obehwe ne live etimesre enne ko Facebook live na me se na obehu ani so ade na obetensem konfo na anu ada abrante bi betena ha sopa anu keka no hu nsem bia ya chamobo si ade ne beba konfo no wa ha na ohwe na afade a na me no kasai upeso here YouTube and so Insha TV Plus na no so ohwe ne live na fei multi TV channel ne so no ye Pimsign TV na no so ohwe dwumadi live multi TV channel no so Mrs. Sabre me no kasai case number 1 na no ada abrante bi betena ha mo amutani ehwibomu no mo fidie no emfiri hada no abrante Isaku ya na akwasibu afo enem ya meti adwamu yase ne din nka wo so de kobobo nanso omo oboda se de ne din tene nko obobo DSTV so kran kanchen no Isaku obetena ha ka kire ye se konfo bi kwa ode ne nam so opoku krom enso nyamiani ha no atete no to ba bebo ni nkro yese atiefo bosa konfo no yede ne baba fidia mu adie wadofo chief producer Adama wa yire konfo no de na ba ne abetoto na no Isaku asemo bekan no na nanso ose ho de ai etude ko Facebook live na kohwe samrei konfo salamatu o fidia mu enti yenyina yankamom yensi etrase ye veun hwetwede apo nyankopon nsa enu ati no me de baton stick no betumri katente pa na basa mfuturo le bedimachi adofo mumia mompae uye nyame kese ye da wase so
Obroni sei na wo de FM kese sei ebeduma santeman ama santeman ehunu wani onyam minyankopon dumadi a ekoso mi gidi se efiri na wo na wo de asiwo se ya bebua ya wiye biremu ami ehunu no kwara sorfo ene entro asorfo minyankopon de di nkai mi pagya santeman nyina asawonsa atiefo a etie FM sawonsa minyankopon obiwa ni radio de ho se yeni firi oda manhira ewo ha no enko wonso ewo Yesu Kristo demo awurade ewo a wotumi hira mani bufuo manentere nka santeman nyina emu panimfuo emu asojafo emu policefuo wasam se anomia eni nyina so ne enyina diabo eni nyina so ne enyina wasam so okoye danso emu wasam so ni ebedi akosu tumi de ontumi yai Jesus oni pabia wotie wunsi aboso ontoguru so awe Yesu dimo obi yare mpa asane yare so obi ntene wase ndumdumadi Yesu mo nyante ase awe Yesu dimo wana hekanchia wana bububa wana solitemu nipa wana ye host of this program awurade me bom paye ene anumire me dai wasura grada me dudia eye Kristo Yesu dino aye boko todobia wasoro de wasasi so de wasasi asenkotono Jesus me divert any arrows of the enemy coming in the name of Jesus. In the name of Jesus. Awurade paso bese obonifo ni numa awurade atro adifo atro sempakafo atro chechefo awurade power ho toma awe Yesu dimo awurade yesre ose ma adofo etie eniwa mue no wonya ntiase no wonya adom Yesu so bi tie fam no yare asanare so bi tie fam no awurade huhu mu amamde bi dinetia awurade anko awe Yesu dimo ena numre ogia soronko enye FM nyina dia awe nyame agya onyame oba onyame nkonkron dimo amen sabra me no kasai me ne comfort salamatu edi ahia medical culture so de ko Facebook live na ubehu comfort salamatu ya odi ni djuma e opoku krom sunyane ikire bechem kwaso samre comfort ha na me no kasai asio kwabran sujo ne ponko ba ko pe comfort ye bi hajia sala eno mary okolive ene oha ti at the right time o sin ne asio ni nakasa wa yi nsem bebre adi akire no ti akwanya ba enam so betensem na asio wo ya yafe ne ho ya yafe comfort sama tu mamma kwa ba ya aja na apom ti sei na mene na nanum da Roma me hoye da bia da mo kam nsema na nanum de munyi mu mfirim kra na mami mi se unma branche Isaku me pa chon ai unum ne kwa ba so oda Roma baby a meti a medi medwuma mene ne hye wo eje so uni Isaku teben pa chai uni ne bofi pam me pa chai na anu ada ye de tefata dwa so na Isaku ba fie ha sa wo comfort salamatu o ma na ni je nwie ne peye wo tete no wa china tumba bro miensa enu achi no chese asem bia ekoso mantam wo se ne papa so anyo ono a ne bone de watu ani asini so ya kan akowie se comfort salamatu wo de ato ne so ono de ne na mantam wo se wo de ka nukure be no pa cho ai nukure djuma odi ano no okeka me ho nsem konkonsan ko anu odi efie ho ye adwuma o de bekọ akotena ho aka ye didi a o de betena ho o se ye adwuma o se ye nuoma adwuma no nso mpesa enti no ye fono me no na me ma ne muaye na ekowie police station enti mami mi se o comfort salamatu o kan o keka ho nsem wo se wadwuma uchirem sai me fa cho wada Roma me to obi ade nipa bra me nuoma ma meto na oba baji sika no wo frɛ me na me so ontwa me na me brain sika otene kwa no saa no odi no krom kasa se sam de makena na me pie na me se adenti na brante wa no keka nsem saa me di obi ka wo na wutua ba me hono ma na ni fie wura asoso enya asem ketwa ana omo de ko dwa to a committee ana omo frɛ no omo siesie yentem de ekoso ana ekoso
enti na ma na no me ne no san e ma ni muaya e kokopie police station no mami hwe ni say o emu akire mpa na ntini yeto ye nsafre won so ba ya na mse cross na je se ne no wo bi ka Ewiase Mu Nsem abedwafo ye nkyira aso enti asem ye tie fa ne ye tie fa ye wi a ya ye postmortem ne mba me na de no kure ne da no ye de ato enti mami mi se o Isaku why no boni bi ana ono kura wa fomu pen menya ne boni ono so nya mbona mi hu se na no na keka nsem na no keka nsem ben asanda na wa hu a wokoka wadoroma na me kan adwuma ye nipa ho adwuma ne ye so ohu se obi kura wura fie a efie no nso no obi awura mu bi yampamu nipa yampu nipa obi aba ama ne ye fe enso ote ho a no oka ho nsem enipa ba obeka nipa ama obeka waka sese de ameme na me so mama ni muaye de ya tiefo ni ahwefo bi ebisani osum nananom me fa chan uyi apaye me fa chan utimi di kosi abofom me fa chan o kanche me fa chan ye ntimi bia be ka che nananom mutie me fa chan na ye mfa ne sa brand eketwa Isaku onye konfo onye sofo onye malam na so so ma nananom adwuma nkoso aka fa ni ja nananom wadaroma ada e ba so sa me ka che nso opa kosia ni nsani ye mfa mofom o ka kire me se onu de ofire nyame anam so ofire nyame me ma fire nyame ni bipe na de nyankopon pa no ye dai woye enti no se wo so onye kosua ne nsa mmofom a nyankopon ne nananom ene di enipa asem no o ka kire me so obebo me nam so betimi abo me anka wo mu obi abim ana o ka kire me se onini mpanyimfo pa no obe kire me nyansa wasu onim mpanyimfo obe kire onyansa o ka sa asem na di be sei oh na me fan say ko na o twemi enu ni anas tinyansa obekiro no so odo ba ha na unim diemu menka because ebi ono so na adwen unim diemu no unse nyansa obekiro no so odo ba no me fa chai na mami mi sew enti sese no unsu ukiremu a Isaku amakrom otena no aye oden efi say o metena ho no na ho ntesa o metena ho no o sei adwuma o pamo ye hu nipa ogu ye nim ase ya nimgu ase no fa so obi ani so anya no kore nso ye nti asema wo kan ye du poku kroma wo dansefo me fa cho ai me wa dansefo sei Isaku mbeso adwuma be koso me fa cho ai na ye wi ni sei o udwumadie na wudi no ye poku kromfo na ba na so be ya visa ana bi firi sunya bi ahoho ba krom wo fo so bibi kirom so obi okra etimi dan dua ne de ata no ye nje kapre kra na butiro odan fansa ye wo fia na dua nya kwasi buafo oba no adane ama no wadaroma oka na hi asem a na se oka cho se oni bi nipa so hwe no so onkowu nti o so hwe na wo ye ma no na ne ho to no ase media me tene me fa cho ye bi pa eni hoti wa den wo ye de didi wadaroma e dan ye jamu me ye didi ye adwuma nso obi ba na ne ho kire na ye hwe ne aboa no na mami wi ni say o me so wo de ko Facebook live na ko hwe comfort salamatu ne ho efe papa se de oba tia na wote no comfort wa wo ba peche otuanufu anu meboa me se ko Facebook live na de ko hwe comfort salamatu ya ne bon komo yi o kiremu a Isaku on pese na adwuma be koso na mi bisa se eye poku kromfo na wa se wadwuma ana obi fi sunya ba kwa ba no be fa so a obi se wadwuma wona ni obi fi kuma se na ba kwa ba no wa fa so adaro manipa ni mfatirim ebia na ho obi ba no wo tena no wo ka ebia na nipa no so wate ote so a o ma obe san na chi ebia ana waye me say na adwuma wo ye no no eti wonu susu se de ono kra afo ka free kuma se ana sunyan so oba comfort salamatu no woduru poku krompe ezan se Isaku no te banti won sambone nkwa no woka me fa chan eti nipa no tia otimi san me fa chan na wani atwa so da ye nyina nyame ne ya dance ni wadaro ma mani twa so da nanso ne ne ye ne nsam kekanti
o se madwuma o kasa dodo o metena ho na nya sa na ehote nanso aya ageman no abeje ho aboso wo betena apoku kromadi sei me fa cho o me fa se e ko mfie num ana Isaac zo ba di sei endi mfie mienu kra na bushafo bi ho ana no kwa na betena ho de minim ne se obesre efie wura bi dan na otim enso anam se entafo de omo nsam nti no omo nyina so omo nua no no kasesremni na eno omo ti because titi you tani ni wosremni me fa chan na ntafo ye de komfo saramatu eja wo ye di ni me mosini na mosini so ne ne kan so ye tani ai na so ne osika ntafo de manka ni mu be siasa ntafo ni sayifo ne kan ntafo na na ma tie fo mo fa ncheme na mosini kwa kase ono ye di ni kusasi ni na o mosini kwa kachire kusasi ni so ye tani wadawro ma mo fa ncheme tie fo we dey ma fun mo fa ncheme ye di achaw ne mo mami mi saw eti sese no Isaac wadna kwa himfie me fa achaw wadawro ma me kunu panyini ana ba so oba be kan asem no amaka papa yo ati wo kunu no me kunu nua ukunu nua me fa achaw eti me kunu no okay amaka ana otu ne ka no koyi na ode koma o man kasa de koma komatifo e ma komatifo ne fra asem no e kan si ye nyina ye nya baako ade che ye me pani ye ntimi ame tutu me nan ekọ fie ho ekọchia ne yere eni fie wura no ntimi sane ba fie a na wafi adi no oba na ire ne se oba na betia yo wo se oba ben no so konfo ba no wo se afi de be ma ba fie o metia be ma ena ma me hu se adwemboni wo ni tirim efi se wo nyi obi a oye obi o ya ade onu no ho converse alamatu eja etiefu ahwefo nyina yenom na kabom di dwuma no de bi kan se ase wankasa no unni nyina so bia unni adanse kese bia kire se me wa adanse pa Isako o se wa dwuma pa cho me wa adanse pa na na adanse mienu miensa ye kire se ampa Isako o mpese na nanom mo di dwuma na koso me pa cho adanse ni bi ni se wote ho a no akeka ansem sa wo kra na bewura fia no aka ne ho asem onim si bia nipa no wositie ana se bia wo me pa to ansem bi ne se awo miensa ba bechiae ebesrae so mo be mayadwo onim ba bi o mu firi enam ne nsem kekantu onim se bia enkrofo no yakofo mu se bia o mo ma ni den yo so ma ni den yo eho ana dana no no wo ka enti de o ye no na mehwa entwaye eyanim guase na o ye den oguye enti na wasa me mani muaye enam de mani muaye no e ma asam no ko wie police station no wo ko fa nkrofo ba ofie ho me pa cho da bi o mo ba besrae o mu fie na dai wada roma ne ye panyini enye o mo so o mpanyimfo mu ntimi fo mu din o mbe hwe o mo hyebrem ana o mbe sra o keke o mo twam no o mo be chiae etu amu no na ya dai anu onim se bia sabi mpredu asrafo o mo ba be chewo mo enam nsem keka o kanti enti no me ya na mma ne muaye nam sinti fie ha obi nwura ha na am fie ha empanyim fie enti no obi atimi wura ha enti sa wote ho a da fie ha nsem ka na ja fie ha nkuntabuo na mwa o ye bema nkeka nsem sa konfasa amatu eja unyi ni se bia tanhunu bi na wo tan Isako no no so ahu sesa na tede ne obese wadwuma madaro madabi enten nipa Isako wayire mpachan wona na yire ntam te sei omu nyina omu nkasa ye ho dan enna me kan nsam kekan ya okunu no wontu okunu no fo na jase konfo sabre me no ka sei Isako yire ne yaka enya na me ne yaka omu mom na ne ye yaka na wato na chia na bontene da no anye so wada roma ye chia ye ho ne makura na ne makura ba na me ma bedi agro anso omu kasa kran klasa mo mu si ye fie ho biem ama ne ma no twen ne ho afiri ye fie ho edi sese no Isako de watena ase ahu se kwan ade ne nam so no ye ne kamafo
wode ne ko post han o ma post fo twe na so bia post fo ma ne be omo de ebe from beto se ne omo from biem me patro kasa we kontomponi asam ne ba ya ye ko ye no a omo yi asam no omo so omo be ko akwa yi asam na bafie no ma besiesie ene se ode ba ha no no na buto okọ se post station ye man be me patro an ye mi sa se edi na se no ba me patro asam ni si binada eya unim ma abofra no nkodi ne papa okaka na me na me homra ensam no emu abogba apo because minim say tiefo nyina te na nso enwu omote ekwan Isaaku ebebo okọ adu ne dia wo ka no tiefo adofo ye buasam no ne afa kwamfo na dibem ana Isaaku na minim say chief producer wa ha Isaaku de den ya ono so so yi ne ho ano god ye kwamfo kan say o sa na dwuma o sa na dwuma wiase ewe nso de otamfo so mo nya wano aduane de o sino sasra bonsam edi kwamfo wadama fane ma okunu why ma meet ba ko pe odi ne mana na fe yentumi ento asomfiri ho eti chief producer wadama hwese ubetumi anya Isaaku nyane no abonkoma na Nshiraya fan na sepiesie de ya de bama India Spiritual Doctor Prayer and Healing Palace Mesrao yade nyina ne last stop and was hunamani hunhumuni nyina India man so on de na tena ya yentwa akokọ yentwa odwan ya nwe besenti mu nemom Mesrao udi a umawu awu atiase abusiam utie mi kura kamia se eyenkuda obi kura wa bofra bi ontimi na ante ontimi nkasa ni nyina India Doctor Sebra baby watifie dru da no adwonso krobo ni nyina India frawo ana ntimi mfafuru gonorrhea se Felix Mesrao sunsun bi ware sunsun bi be sha no da promise and fail ana watonsa no montentan o say love me alone oba no be don kwa na be ma na tran kwa ho ehini e be India Spiritual Doctor ahinema kokobi 18 mu kuma ase no obuase kwantempon so ne so ye aduma ya wada efiada na memeneda echemu bi atraso no no afa India Doctor it was 0240 553682 0240 553682 and 0208 297825 0208 297825 offer where organic farming aid ya samre edi akuafo nyina kagiramu asabre ekobase oye kuadwuma na pese ye akuafo hene nko ade a e wo so odon bo offer Misrao wana wonim di wokuayem na afei ahye ehwe ya nkasa yekua yedwuma die nyina so wagana mekse Ministry of Agric omu nyina panimfo nyina akwahia omu di hyiamu no na omu di offer ye organic farming aid as say unya to aba akokra to peti mfudie na ase a menkani bayire afei banche ebe botototwe na afei kokwa asodoso atosodia so be sodosa na ye offer etimesre emuamo ebedu nyina omunyina bewu etimesre se utie me na koba se uyekuani na pese yesu akuafo hina fa ho bofa etimesre se onso bia na agrochemical shop ana ayekuani open ba ko ko bi ka kire agrochemical limited na kwagini dosopu ana frɛ 0244 233760 0244 233760 Dr. Amuzu Herbal Clinic the Pennies Doctor Osibra na wankasa wotimemu a omema yem ya niama techema bema wankasa oyire ofresi mi joso wasi yankwankan uduru joso as mesi heya ni nyina Dr. Amuzu Sebra the Pennies Doctor obema na gyina so bawe na satisapia ene basa na afọ oba no twa prise bowura ne trank ma entoma paso ntwamu da no de pepa mfifiri umpewe na apede ben na wutie me wunso na agene etimi nso oba nyinsen Dr. Amuzu obemna epika sekuku eduru dia na esempampa na ebejensa mu kra dia tese banku na fei efam oba na wode ne ho a mesi wanyem na ne so ya abo ahyen kra ma Dr. Amuzu Sebra ne antontia oba no obemu wanyem no etimesre ode Amuzu gari bitters abegya so moja no be dia fusane yi Amuzu ke
Nyabia babita su ojaso ebesiesie oyafrunum stomach ulcer esuro no saso na muzu pia ba mister eno su ojaso nyabi ono no matipa honam yaw honam ya hyehyehye ne nyina atuo betwa amuzu aba mister tidi ade na deja ne jaundice ene ne fever nyina no omusuro yankwa ya doctor muzu akira kwa we tafo club 600 kuma se ya ejemu bia no no fe doctor muzu 0247 776743 0247 776743 Alaska Star Enterprise and Asamre Yadru Ghana #1 show distributor a back quality and original wallpapers a honomo and yako etifiura nom ebia wuchemi wesi hotel restaurant we bar na sport ni nyina be design wa be for kwan so a Alaska Star Enterprise nana no mahimfie mesre yenkosiesie ho ebe ekwa Alaska ho na afi asofo amutiemi aso mpanimfo Mr. Asho demo we different designs different colors and fading so it Alaska and I say yankase ko hene chakwan ebe pe quality and original wallpapers na chakwan wa kuma se dum one boss fm dia nimhwe sanso no ben Prudential Plaza pay enka tiptoe lane near Ben Circle Mall ejemu bia traso no frɛ no 0554 114878 0554 114878 Nyadua ba center omuna di nyadua ba Mr. Abedwaso Mr. Wanuma to ntibidi utie me odi an kwaya jaundice fever malaria ni nyina no nyadua ba Mr. no so no unya bi no ma ma wankasa omogya ni di afrisane yi na ba bia wu apomde mapa na obenya bra wunya nyadua ba Mr. na de wano ne ana dra wo no Mr. ya de bia yinta ni padua ni biada ebedwane bra wo no nyadua ba Mr. no bi wati Mr. ni do so pu yanko KNG ba mrom Abidjan House saso na tonsu monako konak heba Ashtown Dani heba mrom Fred Mens Keu Habme enso wasafo PFA Tafuni Road enchemu bia trust no so nyadua ba center mpanimfo 0558 565890 0558 565890 mo amaso mo ne so abra mo mra me ncha meja ho me awurade anu asem ni esa asem we ntime srawo Mountain of Victory asafi ayemrem sofo panu oda no Prophet Joshua Barnes nyame nsa wone so wo trene nsa ne nkonu ebubu odadwe nyina na atu otwa obi tie me no kasai ayeduabo sunsun bi ware o sunsun bi be so no da ana ayanto yade yade je watudi me yade o so ni yade bia se sunsun mu ade nko ade a bra odaye so nye ni nyina no mesrawo Prophet Joshua Barnes ato ne nsa afrew na wayi na otwemienu asiwa no ma oye nkenya nsomson konti mesrawo eda kina mesrawo fe prophet na wankasa ko ne naso rotimi mu aw so eda kwasi da eboja ya kra etimesre ye nyina akwa nya atwema twade Joshua Johnson na dwumadi a wodi enwanwa na kyese ebro adwene ne ntiase so si emergency tumi a onpe onkoso onpe oyiedie onpe akwantu onpe waware ya twene bane ya na chiwade aka no ebasa na ya adansidi etimesre ya atwema twade Joshua Johnson kyeremu bia no frɛ no 0540 447000 0540 447000 utie o number 1 Akan radio station Insra 104.5 FM yani etie yen ansa na etie binom yani ekabie womu yani edi sunsun mu nsem me no kasai Isaku ade comfort salama to ba fidia mu sempotemu omote no nukura ni nyame anim comfort tete no wo hano watina tumba brum yansa wonpenasem na wonam ba bia de otene se comfort salama to so de dekadodo onu Isaku se comfort de dekadodo o se ni din anu nti ni dwa to afo ne yen yanso yete patadwa so ya to yansa afre comfort salama to ene ye dagno so no sister anti conform am samu akwala eja bibia boko de yemi santi sese Insra FM na je otiakonya so oyo hene kasio na je bam eja usunu bam eja mansonom ene mpanimfo ofia ya se yesiesie oni Isaku ntama dia na oka kire meni asem bia ka ka da tiase madaro mai na kuma tena senua mpachai chief producer wadama Isaku ya shese ne oni konfo salama tumeshia wa ha
sentia wama because ne tete se wama se wama se bi mpedi asa bia wase wo fra na de asam no waka wo fra na nko ana chief producer no so kirem sai na Jessica Pam performance adama mi bisaw ya de agya ya de aso Isra 104.5 matese Isaku ase wonu aka so obeyi ne ho ano de konfo kan nyina obika eti mamena no mra chief producer so be na no mra ogusu epusu na homa no say ya malaria fever wadura ni nyadua heba mr fre 02704. Well, it's still the second edition of the Lebanon Share FM Trade and Tourism Online and Radio Fair. And guess where we take you today? Daxa Dental Clinic. For your comprehensive dental services, this is the place to be. Daxa Dental Clinic. You should meet Dr. Saba. But first, let's go around, check out the place. Hello, Doc. Hi. Good to see you. Talk us through the services you render here at Daxa Dental Clinic. Daxa Dental Clinic is blessed with certain unique features that makes it your point of visit for dental services. One is accessibility. All our branches have nice parking spaces and they are just by the roadside, so they are easy to locate. Another one is the staff, the quality of staff. We have well-trained nurses and we have specialist dental doctors who are the dentist specialists for that matter, and they deliver the best services of all. You are welcome to our dental surgeries. This is surgery 1, where we deliver our specialized dental services. We have the dental chair, which is very comfortable, digitalized, everything with the sensors. We have the monitor, intraoral camera, everything to provide comfort for the patient. So this is our modern specialized digital X-ray. It is used to take cephalometric X-ray and also orthophantomogram or OPG X-ray. X-rays are so important, and for that matter, this one, which is a modern one, is used to diagnose almost all other conditions. At Daxa, we believe that everyone deserves to smile in confidence. Find us here in Kumasi, Aramokum, within the City Style Building on the Stadium Road, near Abude Fast Food. At Ahonjo, we are adjacent La Petite Chemist. We also at Ewiase IPT, opposite the University of Education Kumasi campus. If you are coming from the Abuakwa stretch, second gate directly opposite the campus. And from Sofo Line, it is the first gate directly opposite the campus. See you when I see you. I'm to say that I have Prophet Joseph Mensa, I'm actually feeling problem bang and I'm on the bar main chain. Mobile March 16th March in mobile. But only correct. Dear problem and I how. Mayale, I'm a duff for more. Meet me sorry nanti. My name Doctor Mubi. So meet me sorry nanti. Yeah, yeah, bang. The according to doctor report, just a stroke. And the infant is stroke, no, Sally, I'm correct. Okay, now I learn about how many years and how many months and son are mobile. Yaliano, a carmen and a top for Bruno.
21st April last year. It is a feeling prepared pen sabusumu ya. Mako doctor meant na so ba bisu ba kan ba ba na otwe. Some function na ya so. Yem fan say oba okọ yale me kan na oda ho na obeye bibi age so mbe pagyaw. Sa na esi ye na etesa. The dofo timo odifo. Adian ko ana me yire mi ma de te biole ma no. Ensuo ba mu so di ya de ensuo no e di chama no. Oh. Won tumi pagyaw won san fa nya hwe. Etimi Anti wo ba ha no Prophet Joseph Mensah me ma wo dan na me ka asan me pese mi hu edika no wa kire se wo ye nyamusumu mu ya nyankopon asem a odi ahye tro konkun mu no na ade adwuma de sa yade ni ya odi bible no eye se de o kan le radio so no emu le dan di ma me odi ebisa na me kan na o kire ya de pra ha me akake be se obasabe ade na o ma me na awotwe afọ me da me ntumi so le no o ma so ananti na me no me kwa ni difo kasem a mpa ho brada o ma me ha ma ni se me mfa ko ye no brada be ko ye no na ko bi ntam tu kwa de ma ni me na fa ye da amfa anye ti ya wada na me de ye nti da me start ye do ya wada me na awotwe me so le ti me so le ye no jina ni paso na so screen ba ni na ho chali na be tie ni fira me se omra be hwe wa mountain de be ma bre na tena se na se gita afia me se gita me fira wo ni pa ma ya ko be bi difa ka chere se na ho chali ile le na de na ma so na be teni fira na wa ho ja wo nya wo se mere na sa so dia obi am sa so mu chire no jo wa sile kakra ro ko ida ma bre na me de tena se but me free me bedroom no anko hall me dem mu no se me na fa so de am nanti ye na so na wo nanti o ba nanti o so nka da ba nanti e du di abo se bu di abo bi ga na mu se wo da fo de go to na so e na se ya so ubetumi aso ma sole na amanfo nso ahu so pejade no so mu a peja so so na ko so bo se na ko bo so bo se ya na anya so de onante ba na amanfo hu na ko bo so bo nanti a that match ma na wo bo sore na nanti a ni bia se ya de pan so wo su bi yesu piro am para me sore na wo ki me so dira ho mo mo ndi ba ti na sore na na fa soro na msa ya de sa soro me sa mtia na me sore tutu ana mo nanti akwa me hall epepu hall akwa bala dem ko tsan me plastic chairs so ama fe me yele ni ma na omo ye eja sabra na o yiro ma hudi omo ye ai me ba no otosi mi esano be ma na pe na wa ma nya me ma enam se mo hayire ni ni but wa eja o se ba me ye den oba na ka sa lu usu e bi se na me timi ni give it asiya no mfa se bo so na dia bo be 115 days me ni dimi ni musu ko se bi tie bi abetimi ni musu ya de na wa musu e funu so ya se da wo ni po sa nti eja o pese wo kire tiefo ni ahwefo se wo ba ha no me ka tell say 1 week pe wo be sale because first day na mo ba no o mani le kuta obu because untumi engine ho nti bra me ka tell say no ye 1 week wo be sale na wo ko ni gidi na me ani ni wo dire ni wo say kan ye wo ready to have tea ye no na mo gidi ye se aye Prophet Joseph Mensah na so the car ko fe je mi na te basa me ko de ho je wo se bible dia bible se na ko po se bible fa ye de ya fa titi atiasefo fa fa ye de ade etitie
Me na mo wa de bless what me de tete ya sa di so ya ya. Me kwa ni fa. Matias, nti papa, sisi ame de wo kolu na na video no ye hwe. Sisi ade na hu se ampa utumi nante, utumi ye bibia. Me ma another 1 month be ka ho bia mu no. Oh. Wan kasa don sa ho ade no wanya ne brane mo. We de ye de prapra kwam. Another month bia mu abeba no. E ba record so abe no ba wo no ba. O mana no mo ba no nkutokuta o mu na betena se. Ne ya record no obi hu se the prophet Joseph Mu Nsem meka no enye ntro na mum eye no kre. Atinye bia ni. Pato adofa mu tie ye adanse akefo. Ogoro ni ole e kasa no. Ba bi diri pa dia be mo odura mo ball bi ti o bi ti dia bi dia. Because bia wo bi fie no. Ogoro ni mi dia dia. That is ball da foforo. But important to say Pato nyami adon. I prophet Joseph Mu Nsem actually fie ni. Problem ben and I'm the bar main chain. Mobile am say March 16th March ni na mobile. Pato le kre. There problem na how. Me yale a me da fomu a me timi sore nante. Ma no doctor mu bibiri. Eso me timi sore nante. Na yale ben. Me tefi di according to doctor report no. Just say a stroke. Anti am fancy stroke no. Sa na be ka no. I'm correct. Okay. Papa. Na yale na ba. Somebody you can do better. Come on, somebody let me hear you scream. What a sight it will be just to catch a glimpse of God's throne room and the glory that surrounds it. The Bishop Choir of the Miracle Manor Church specially invites you to the annual night of worship dubbed the Throne Room on Sunday, August 29 at 4 p.m. Come, let's join hands and hearts as we approach God's throne room with earnest worship and praise. Ministering on the night is the amazing Pastor Edwin Datson, as well as Sandra Afren, Kwame Owusu Ansam, Psalmist Safo Ahinkra, Mark Brain Prepra, and a host of others. Also coming through to minister are guest choirs including Perfect Glory of Family Chapel International, Calvary Worship, CCC, and Spring of Living Waters Assemblies of God. It promises to be an amazing time in God's presence. Come with friends, family, and loved ones, and let's celebrate God's goodness. You can't afford to miss it. Throne Room 2021. My life, my worship. Somebody you can do better. Come on, somebody let me hear you scream. What a sight it will be just to catch a glimpse of God's throne room and the glory that surrounds it. The Bishop Choir of the Miracle Manor Church specially invites you to the annual night of worship dubbed the Throne Room on Sunday, August 29 at 4 p.m. Come, let's join hands and hearts as we approach God's throne room with earnest worship and praise. Ministering on the night is the amazing Pastor Edwin Datson, as well as Sandra Afren, Kwame Owusu Ansam, Psalmist Safo Ahinkra, Mark Brain Prepra, and a host of others. Also coming through to minister are guest choirs including Perfect Glory of Family Chapel International, Calvary Worship, CCC, and Spring of Living Waters Assemblies of God. It promises to be an amazing time in God's presence. Come with friends, family, and loved ones, and let's celebrate God's goodness. You can't afford to miss it. Throne Room 2021. My life, my worship. You love what I'm wearing? Come with me then to Gamel Clothing. Let's go check out more. Whoa, guess who I just spotted over there? The man himself, Gamel.
Amor abre o sol no pessoal mam poda no pewo de catra maia besile wan manante on anke se bre kwata de diamante so ba fo de ayo de bia go de na de blio abia go bribe ya de akura de ni o ya de ya kwa na waji yan enu ntina samre you number 1 Akan radio station 104.5 FM yani aji asantuma aboso yani ekambie wo mu yani etie ansana yetie binom Ewiase Mu Nsem dwumadie na edu nto anemom se dem di ka kire wo no isako eba fidie mu de betu abegya fie se no kura ni nyame anim konfo saramatu wo tete no wo guda ni ase e opoku krom krodi anim da bi obegina bia wo se ono isako se wadeka ode di amanfo ka na me abaso obeyi ne ho ano se de nani abre no de o yotumi won nsane ne na anam ze twuma ne kurati esi nemom sabre me no kasai isako owa hen chief producer will bika na nsana na aje sikapa men sampofu pasaso na betu akwamu hina obeba mu no me pese mbisa ma mi se onka samba akopa isako aya no a chesama owa asa na ne ho woso sister ante konvo aja dia pa na isako ayo aso wu se jama uwa na ho woso asa suma na kurati esi wada romansam keka ne dos ntoto ebaya wonjai ne yentena fefefe se nuanom na wontimi metena patamu emese obi adwuma emekeka nipa no ho nsem abra asem no nso enimu na se wo kan nso misusu se da ma oka sei wontimi kan sisu dia se bia sei pa na metira sei obi ba so oba ba gi ade wo me oba gi sika me to na ade enipa no nso menka asem ntua woto kwa no ase yakafo na aba ana me se yakafo na aba kratu na otua me kama me anyo na otua me kama me nti ebe ya agya me ho nsam ka yaje azamno ne bram ho no isaku de di kama misa wo ba no okọ wansia ofia nso kura no nso atesai emu nsam ngoso de di ka ye chia tiefo yina tiefo mu tie ya mu so hwe Facebook yina ye chia mu yina na Ewiase ku de di ka ya me yase yina share ho bose enanki behia ngoso free na nsane na se ne na hye ku ba se ne so ne tetefo no amitime nkyere yenu abai de di ka ya da wase wo yo ba tan isi wo ja ha ni poku krom ngoso nye kwanketo o be di abokwa traffic so gudu poku krom isi wo ja wo ye bia o peni ye nti o de me dese wo kasa wo se yen transform biom na de me ya se munyina mo ye sebe munyina mo ye kontufo mo mfiri poku krom ho de me ya no akohide me ni ko bi afu ase batu bata firi mu krom na munyina pa die bo be pie poku krom batu ya santifo mo tu mu krom na se mo tu mu krom wono mo krom ni mo dia no mo konto kwa na mo tu bata firi mu krom mo bata mo be di pa sebe na edian ya mpanfo kunkini kontro hwene a okodi nchi na fe de mo mo keka mo ho mo hye mo ho we ede be no isa ku ye be ma ye nua ba salamatu kan setisa sentisa yeso brafom engoso beta kokoto pa ya na me hu se wo ye mema bebrebe a ya di ha ba abanka ba ai abanka wa de ahye wonsa na ya na me kosa na ye ma wira ho bebre bonu ye nyamfo pa da sabi di odi na chikura ode ne kokoto no sabi obu ni pabo no nsem fata nanso abasa timi ade e friend se jamani ka wo miso o yire ne bebre ba na ayakofa sam de aba ndi se ku ne na busuafo se na da roma yenu ama salamatu oba efie ha wo ntimi ama efuso no ahoma no efri na nsan na fem sabre o tie sesi opa me phone o ni me number o frɛ me da yam frɛ de kronti an phone adum no o me yehu na o ka me bi sɛ yenu salamatu pe no kra o ne police for pe no achi no nti o therapy a sebe producer o ma chene ndi me gidi sɛ bia anu nti da bia ma na basa ba ye gidi so me so esa ku so wutie a so tetefoni am frɛ ana sɛ rade adoma be hia uni ama salamatu nyina o fie ha na ye nyina ya trase ngoso nyame adoma ye hye na otwe sene
na yɛtena se na yɛde yi ato yɛ ne yɛsiesie yɛte mpata dwa so yɛ bebree no asɛ radiofoɔ ne ɔmo so gyagum nyɛ da bi o ɛyɛ de sua ma foforɔ ɔmo tie so obi afra sɛ ma mɛtena no wante bi a wonya bi fa ma ɔbra yɛte sɛ yɛsua adeɛ yɛkyerɛkyerɛ adeɛ ɛno nti ne yɛte a asɛm to salama ɛyɛ nua isaku ɔsɛ apolisifoɔ mu poku kuro mu ɔmo te telefa ahodie so wodi kamafoɔ nti no odwa to ayɛ nti yɛnka bi ma no na yɛma polisi pani a wɔwɔ asantema mu a wɔnte sɛ pokufoɔ polisifoɔ ɔmu sisi yɛnua ba isaku yɛnua isaku yɛnua salamatu no aka bɔ mu polisifoɔ aka bɔ mu sisi no bagye sa na teɛ sɛ nkate sɛ anka yɛnua ba anka ɔma da nkɔsɔ wonim sɛ sɛbe ɔyɛ assembly ma wonim sɛ dɛ siti adeɛ yɛ polisifoɔ asɛm bia no sɛbe nkanya radiofoɔ no gye ka adeɛ yɛ mmara yɛmmɔ mmara ho ban no ɛnyɛ radiofoɔ asɛm nanso yɛnua ba ɔde saa polisi nyinaa to nkyɛe ɔgyade woyɛ biaa ɔbata ne sɛbe ne batua no ne batua ne foa no wɔsɛ ne mmerɛ wonim sɛ wɔmbɛdu fie ha ɔboa bɛɛ no ɔmiɛnsa ɛsɛ yɛkeka kɔ bɛɛ no nkron wɔda tia wɔtwɛn ɔpɛ no bɔne ma nkɔbɛyɛ saa deɛ no ɔte mpata dwa so yɛte ase bɛsiesie nipa ntam yɛama sɛ yɛbɛkeka nipa tira bom nti yɛsrɛ yɛ nua Isaku nyame yɛ adoma awurade de yɛnkɔ kyɛ yɛ ne a yɛsɛ ɔtwa di ampo nyame a bɔrebɔre nyame a ɔbɔɔ so bɔ asase no da sɛ nnɛ na wotwɛ sɛ nnɛ deɛ woyɛ bia wɔbra salamatu agya mesɛ woyɛ ɔbaa hu mɛserɛ wada sɛbe yɛdeɛ yɛna ewiase nipa yɛmfa wiase nkɔ hwee biamtaka me sɛ mpanimfoɔ sɛ yɛnsi yɛntoma gofin atabɔntene mpagofin bi wɔ bia fie ba suman na wɔkɔm sɛbe ɛmfa ne bɛbi nhyɛ mu wo nua pɛne tia sɛsi a ne tam so wɔbɛkasa wɔkɔm agyaw wɔnim amammerɛ ne amanneɛ wo sɛ wodu baabi a na sɛ wonya diberɛ bi a na wɔbɔ saa diberɛ no ho ban obi afa nkeka wa dɛ amɛkeka mu na nkɔfa amanneɛ ne yɛsɛ dɛ ammerɛ wo nti wonya mmaeɛ no metofo sɛ wokɔyi ebi a mpanimfoɔ sɛ deɛ wante de wɔte aseɛ kyerɛ wɔ ho kyerɛ o hwɛ sɛ Salamatu kɔ nkyira no nkyirafoɔ no wɔkeka nsɛm bebree gu so bi ɔde abufuo bɛhyia kwa hyɛ ho so so wate meka kyerɛ no hyɛ ho so no gya beebiaa na yɛ nyinaa wo sɛ wopɛ nkabɔ mu wo na woka wo nyɛ ne yɛka wo bayere so yɛwɔ sɛ yɛpɛ nkabɔ mu ba wode bɛta yɛkyi sɛ nyame yɛ adom anka yɛnyina yɛ sɛ ku a nkɔso busa sɛ ka yɛsiesie mu ta wo so wopɛ nka wopɛ paa nyame nhyira wɔ hɔ hɔ kɔ wokakra nyame nhyira wo nti wokɔ no wobɛyɛ adeɛ bi bɛtena so a hyɛ ho so ɛmfa mmara nkɔhyɛ wo nsɛm na sɛbɛ anka wogya aban ma neɛ na yɛ nyinaa nyame boa a yɛto ne nka Isaku obi a ɔpɔku kuro mu a wɔte yɛnua Isaku a wɔ so wɔbɛkyɛm sɛ bɛkyɛm sɛ pɔku kuro mu a wɔte ne nka bia ɔmmɔ namanneɛ sɛ awurade de yɛnkwakyɛ yɛne a na ɔtwɛ sɛ nnɛ da sɛ na yɛ nyina bɛhyia fidua mu a na yɛsiesie ɔno nua ba ntam na akɔhwere mi no nkɔsɛ ɔbu ho biafo ase dabi mutu bata firi mu kurom esirem ton na wɔbia pɔku kurom na obi ɔhene bi kuro na sɛbe mo toto twɛdeɛ boro ho nti yɛ papa yɛnhwɛ ma ne masa nti deɛ ɔwɔ no nti yɛsrɛ obia ɔbɛte nkra bia sɛ yɛnnua Isaku sɛ nyame yɛ adoma da sɛ nnɛ deɛ ɔyɛ bia wonyae na wɔmmra na yɛnka wɔ ne ɔnua ba Salamatu mmom na ɔm nyinaa noma somdwɛ boa no ne mfa yɛntuye kɔmfoɔ deɛ tɔ so biom wote suma ho mesɛ ɔyɛ na ɛma bufuruma bebree suma bi wɔ hɔ asɛ bɛ wobɛtumi akyɛ sipe ama akyerɛ wɔbɛnya amane wobɛtumi abɔ kora to a wontumi nsɔre biom nti yɛ ne no mɛbu hɔ a mfa nhyɛhyɛ mu wo nua pɛ ne kyɛ ɔnim amammerɛ ne amaneɛ no sɛbe nyamesom de yɛda hɔ ba sɛ wokɔfa suma tɔ sɛ wɔsom suman a nneɛma bebree wɔ suma no mu a woanhwɛ yɛ a suma no abɛyi ne ho de akyerɛ wo a wɔbɛbɔ ama wohwɛ wobɛnya amane mene kɔmfoɔ bi a na ɔkɔm sɛ kɔm dɛ mo na ɔfa amanfoɔ wowura hɔ sɛ obi anwura obi ɔno nkwa ne te hɔ nti na ɔpia ne kyia me na ɔfa amanfoɔ na da kɔpɛ ne suma no baeɛ nipa ne mugune no mu ase ɔkɔ ne ɔkona to dɛm hɔ na kɔmfoɔ ne suma no kona to ne dɛm hɔ ɔmu fa akyire a mu ma sɛ da no mu a ɔyɛ busa no sɛ ne ɔfa amanfoɔ yere no ɛne ama bi ɔmu obia yɛmfa saa ɛnsom nanam ne amammerɛ nanam mpɛ saa deɛ no nanam mpɛ mfi ne nkekawa nti hyɛ ho so ɔyɛ kɔmfoɔ ho ɔfɛ kama ebi a bɛdu mmerɛ bi no sɛbe onyame pɛ sɛ ɔde woyɛ saa adwuma no deɛ a obi bosom sɛbe ɛnyɛ bɔne ma nyame ne bɔɔ nipa no ɔkyerɛ deɛ nipa deɛ mpa bi anyɛ nyame abɔdeɛ bia ne hɔ a mesɛ mempɛ wɔwɔ menwe bi da ɛnso obi hwe wɔwɔ ɛno nkyerɛ sɛ sɛbe nyame bɔɔ no ɛnyɛ pɛ na mempɛ ɛno nkyerɛ sɛ sɛbe mpɛ duasa sɛbe wɔwɔ ɛnyɛ adeɛ bi a ɛnyɛ kanya nyame amɔ ama nti bɛsɛ sɛ suma no a wɔde bɔɔ bra no suma ne ho yie onyam a ɛfrɛ no mfa mfiri ɔmfa nkyɛw
ntinya sanko fom suma no me ni obi achi mafo akoma nkoye de onye na sesuma na dai akofo ma suma na chi sipe aba obo to akofo sande bro obo swa sesuma no kunko a akora no ba kire no de mefisam ka chon why acho me da wano ase yanso so yada ase na je sika pampa fo mensa ya otosum yenu mpasase number 2 akwam hene sabre ya be comment ne so ne abisa se monso Isaku ane konfo salamatu asem yi afutuo ban na ade ma Isaku samre wotie yi afutuo ban na ade ma konfo salamatu ne momogoro ne ba akopɛ ogoro na no ada na wa ha se do besi aka tumuze firi die firi ne mo mamizo na no ada na wa ha na Isaku betena ase konfo salamatu wo tata ne pokukrum o se ni din so no de ne namse wa de diamanfo ka o so onye okanya ko wie se chese mami watena woni aposi fire baako na omudi nani pokukrom ho enti ono akasa onya kamafo ti no obedi yentoa konfo so ba bekirem wakirem ase wono nso so o sa na dwuma obi si frika mu a na obona so enko de no betimi ya mawo konfo atremu bia utumo nkire sai yedi kai ene mewra ho nenti ya brantie ba ko ene ni wo kuri mu a o ka MC a e wo kuri mu a odi mu akoten pa edimofe Ewiase edimofe oni twa video Ewiase twa video o sign twa photos ne yina be ka edimofe amafo enim ne pa na me pene white me na adadam no na bi ne be abrantie na kan kina gu na ana yiti mesre nyame se ojeche na ire ene ne ma ene buso ina re ene tenenye ye tosu ya meben konfu bai eyeme nwanwa oto bi se wo se wudin na be ndi paniche no sumu ana ateso nyini ni ana se de ana se azana wo ana eni pa wo se wo oha ogu ani mu ase o se wudi uti suma aso ade ne nya de kra no masuma ne nkoma wewe onye djuma anu ane se suma ode ohini da sebre ajawo na mesom go abrati eguma ni mu ase o kan sem guma ni so enya de kra anu eguma ni mu ase etu ode me twane nko police station me fa ne nkomo bi janko ode wa kasa kokon ana suma no nyini ni I said that by phobia also better than almost say, oh my, you be on my yard, try to couldn't soon. I tell my yet, my tongue paying correct reason to go to your mamma. By follow, what's on my yard, some book couldn't punish you soon to me. He said, I said, I'm the driver good at him when I'm so many deal. And a copaja. It's a better no, so the police for air question back me in Miasa. Who's what I can't want some or say with D or say what Juma. A Juma no way, I no crack, and then you no crack. I said, we say, woman. A one man would say it be nine. At the end, anyhow, we say, well, which means I let my sayari. And if you want to put back to me, I said, me, Uncle, so I know Juma. Crack. At the Panaton, Sefufu Ed, and she took him said the Bakudi. I said, Jusso, Anita would tell, I see her in Yongo, or Baby Fufu, and Quamaco, 17. No quite did your body. Took her friend a call, I can't take or drink with you, and Quamaco 17. Your body. And Quana die, your baby, then one point in the last with the Crobima. Uba de was a form now book for. It's a better than who's now. Wait there. Matter there or the system than 9 to the way of 4 minimum for Bacum Union. It's a get by yellow. And I would see me cool here. What you so? How again? I don't see me cool here among whom the Kuma war. So many Kuma would have Dimawa come a pair. With a quality. Manan, Tiasa, Isaku, Agent Manaso. Dame. Aja. Not to say. Pacho Mahoya Panamuke. Now, Daniel Shasson, your name converts Salama to Media Shanuama. Pacho, I know Pacho, Sebi, Nana Case, Omufreko for no Muyana. That's all that on the Frema.
abo mama ne me so menim say me frefre e bia na because modjuma na do so e bia na obi so me nkyente na man frɛ bi no nti asema papa na ka kyerɛ me no sɛ omo frɛ konfo na omo nya na omo bɛpɛ me na yin aba me mane kwa man ko ba bia me tipi sa pem so yimi dwoye na isako mayemi so konfo nso betena no wa kyerɛ ne diem sɛ wama ne customers nyina yira obi si free car mu free ya vanse sunyan bechem anase kuma se kran potem ababi no behwe ni shebrem konfo salamatu a na otutu nsem gu na so kyerem sai ba cho me da se pass ma be sama asem me so me gidi se konfo na oto asem na oka no me pese odi saa nkofo na omo ba no nchen a se omo ko ne nchen na me ma sen nkofo no se oni adulo anase oni bi se omo ko no me pese nkofo no onfo omo mbla na mo sa ambisa na ma me se me ba kroma me ba ne nchen se onko sire fio mo me na me ntena ana me ba kroma ma ko no se onko sire fio me han dan na me to amani ka se me sire na me ti fio ho aye me ya pass ne mamba ho ba me bon pass ne na o che be sasia dina o che se na de obeba me de da se phone na baba me fi mantem ha o me ntimi ense se bia mo ya de se mame sa mo na mo sa ambisa na ma me se a police phone na ka so me ya se na ma kwatena se no on na busia phone na ko yi asem na na se me mi hyeku na busia phone na ko yi asem ma man twen ya me de ba Israel FM no on bisa na ma me Isako. Hello Isako. Me bacho mi tie pa. Me de omo ka se o ke cancer no me kra de me gusua defend se Isako de nya de abe sa de no obi adom ma bo from de oni sanse kro no. Na ye ni se o umfa wani ntwa so obi aba comfort salamatu o na bisa de oba e wantimi anye ebi kra na e o ha wo de ba e da so no bibi sa ntwa wani so pen. Bacho dadi ta sem no kra le ni ba bia betima yita me kra me hye ko ameti hai ase ye te ben me dan no e ben omo dan me pia mi hu omo so hu pia mi hu omo nti se obi ba ho me hye ko yema sem ba bia no kra ne dan no ye behu se me mantem ha mutie mantem na obi aba ba ha na ka che ne se konfo we oni aduro ono ne kunu nyina na di matem me se asem na konfo na kan ni na asem na oka no ha nye na oka no ho no ba voice ni na wa ha asem na oka no fi ho nyina ma rekord nyina atem di na odi matem nyina ma rekord nyina e bo mama matem semi me ni sheku na obi aba na che na maka che se konfo ni aduro ma mo kon ho me kan ho se ma ade kodi amba ya ma hu no kro no sere ma mo fo se ne ye me di hudi me pem say woman ba Ewiase kra me kan obi ho asem krada utu fi mi fi da bi o de something so committee chairman for kuma nyina obi ya we the man tema me say me ti benchira aduma mo nye wo de mo ko obi no mbra man tema no mo bi ta konfo no kunu te o mi na mo ti ande na mo ye na wa ha Isako me say konfo we ti di ma attempt say on na wo me abuaba ntafo big me say voice na o mo phone so a ye bo mo bi ati me da se pass o ba ho Isako yes na Israel fan wa ma no hin no woko boaba na bo ma mi so ya ne konfo di nkomo ne ebisan se ye tuya na asi asam no so ne ya asiesie mu ntam anu so se Israel fan fo se ye asiesie mu ntam a anu so yi anu sai asem na asa na mbochi asem no mbochi si entem no ma ya betena no me kura ma ready to fia metu afia ba me pese mo no ko ne daddy na mo chi si entem ni problem me pese no ko ne daddy se me mi wo sam bi se no ma me se nkola ne ma na wo ko ye no na me ka ho bia na ana e kana wo se me so wo de kana na afro bia bona ma ne Sunday no na wo kire me tam kro me fani ko na bona ma ne na wo kire tika na ko je ne sana me no na ko ji tika na wo kana me ti voice na wo mo phone ko ana voice no wa ha ayeme defense ko fo ya ba ho yin na be sia ho adanse fo wa ha me ti mantem ha me do mi na ba that fi adafo mu nyina bra why oh me siro me do mi na me say me am be boka me person hu asem no kana me ti firi ya me say lu kunu ti mi di matem aboa abogan nta bomboa so wo ko fa na o to no ye tan yo chese na o kan we no so say nta fo asem de yin na be sia ho ne ya hu ni pa o ye tan yo o kuma sia me person ko ne daddy no bia me sheku se me kan ho sema me da se pass obi bisa na sente aden na me kan ho sema o nde bi mo se me kan ho sema o ka che me se me kan ho asem da me mbo dua ana me ka che se me nim bi obo wo na wo se me kan ho sem wo mbo me dua wo di matem aboa usuro aboa me ko ba wo ti me fi se wo ti matem ta mfiro se na o de che me o betima wo me
Mr. Samuel, no corner, but daddy, but there no corner will be a woman who is no. And the Cheku Etrobia Bona Maneso for Fabana de Cano. Tasman and Mrs. Nafiana was in the Serana Metis, my high dine, third eye cap. Or money customer of Mr. Yota, and I'm hearing to me for. Exactly. Isaku. I go Brawati. Mate. Come to young copim, sir. That's a name never dear share Hawati. You are bomb the bomb passing a couple of the do Peterson. Young Bessie, I bet you somebody be out Pogu Krumo. That's a pa, Isaku. Yes, I'm ready. Obo comfort Salama to Kwadu. Sir, or Teteno, Pogu Krum. Comfort to Chilema, there be on Teteno. Ogo. Bawasam no tofanafi yama chief from them. So sumai akumano obi oye konfo otisumaso na se bi ye ade enye na anu akasa be kyerew ade kopoti no ono na betwe ne naso ade ni panama wo se ana titan bi se ana se unyini se ebia na adwuma na wo ye ne enye ne kure na ade ya na unyini ana Sawiya adwuma papa ema obi a abeye adwuma be asa ko bia na wo hye paase a so ya konfo 419 nipa bi uya ade no entimi kwa kiro kom akom ne ba 5 minutes dia kaye I so wisu adwen kase na se bibitimi uya de na eye adwuma mepe me kasa gutwe ni sabi se traba de mempe uye fria ufria no da bi yenyina e Ghana fo yenyina e Ghana so be ka traba we kasakudu de nembom dia puma police fo akire no anana adigba medwene ho amenti ase se kaye bia kwati ni ba bia wonya konfo ana wo meya hwa bible mu mini apani we say mo fai Elijah mini apani Elijah en kura bi ko huru no bible mu okay akokura tipa foro break o bible finfin omu huru no woni bi se emu afi sisire se afri emu embewe nkoda no mi o yo no bu wo mu wa to ni saw but adie no ama to me be shoyi eti konfuba wadawruma de metimi aka no o se abrati so ba nyame adom afiada yemu nyame paye se enkwa na hodi ne hia ne fiada no odo omda no ba ne ehun le mom se eyendo kra se wa che ne ba ko miensa na bra usuma ne ntimi ne mawa ana medwene ho mtiase etu de yentwa ne nyame adom afiada no omra na mamema obinim osofo miaka enji obinim ema ne yakọ set wonya yie o se che ne mo ye na yie enji obinim e wo sapase wodi kwaku enji wodi kafra wonya yie wonti banya no wa wodi hye me se owu de dawo manipa bia ya ba beta wa chichina yo dama samu asante meet baako na memra esuo kwabra sujo ne ponko baako pe konfo ye bi ho ene de na no no twa twa ma de ngoso me chawa tifo nyina de me kan se aden na watimi wakame aba enipa mienu amatu kwan afiri baabi bedipa ewo bi man so masem baako a me kan se ampampa se suma ne kutaw no otimi ye bibia ade ntina won handa asam no mfa ma no masem nyina no se asam na suma no abrante ne de ye wo no se obi ye wade na mfuni se ade ne nkoyi oktetu nipa anim enipa kan wontie o de akọ police station still sete a jaima de wo so mo no onse na ogoro ka asembi akokra tipa de no enkola ne huru no ofrey kasama sisire free enwura mu ebeto se enkola no so. It means what kind the story ni ya enkola na enkola no me stubborn was akuru no mo at the time on be panyini bia no omumu ade
deɛ me pese me ka kye nua ba yi ni sɛ ɔnka na komanto ne yam yɛ da nyame asesa abrante na te na wafrɛ na wɔse ɔbɛba na wɔtwe sɛ nnɛ o kan o deɛ o kan ne deɛ but o ha na o ha o so de adansefo bɛba no kura bɛda di ama sumdua eden aba maami kasa na asɛm bi o kan ya me de o se opa sumdue asumdue hoyi ade ba kwa me nim sɛ nkoso ne bo ɔdene disi ebesiesie o montam oni problem. That is it. Inti asumdue ne bo ɔdene na sometimes asumdue so opa I just so pay sacrifice. I tell you the truth. Okay. So pass sumdue pa I just say odi bibi si anan a esombo ansa na sumdua eden aba enti me de ma no si na wato aso no de meka nyana se ma menka na komanto ne yam na wɔtwe se ne ye betwere ye nua no ye betwere ye nua no na wɔtwe se ne na me no kasa yi ehio kobna sujo ne ponko ba ko pe konfo ye bia gya sara enoko live osumi mua ono oba mfinhia dumia sani 13 years onko live da na ehio sise de odi ojanam wodi oja anam ehio me se obese hu konfo ye bi bosumi pa okodi wo fie se de no wa ye fe ehio azawo wa efe radio akaze ga na konfo ira wo efe wanya boy wajá so for Elijah papa boy so for Elijah me tia ehio ko wo na wo ha dwene dia ehio apom ti say adumu menya ne ntia sese ehio nanim aduma tacha no oja ba me oja enye yize atiefo nya ya krado chi na me de ka tie me tiefo nyina sister sewa chesa brochefo de me fans for de me che obia na mkotra fiana na ne yebu ma omba oh obi ne no yonse bia abeda na meda Naomi me ai bo se watwa nyum so aka watwa nyum aka na me cheche obia me fans for me de me ni otamfo me che obia me ko Facebook live no he said e konfo ye bi no ma ye fe na me nua yi de me de fam kakra okay na ya dwuma na ye no ohu se ese bi mo the Bible person mo condemn here okay na obetre fie na woni nipa bi bebo ho no na kesa we ye comfort dia am se ka nipa on ka ho na eni akomfo no so bebra ye hu fi enti ayam se abata ye nyina me dia asam kakra me ka kire me nwa yi se hwe ye dwuma na ye no eduru na bi abotro me tu me ka kire se nso hwe amafam no ne nsam keka nipa dia to me so no nenso yesi momi amfanto so na mane nye ho ohun se yisaka se ye no kra so obese wadwuma na na no ma no kwan de na ba pay comment asese nya sem bia na ye de meso mayo senti ba mi tu wei ene so obi ka se metu maka no akwatwa akokwa ma no na busum ni tim e beto da kra no obenya no ma no ne na kasa onya no ma ne nkasa enti se de e ode be fa anisuo se abotoye mu be ba na ntiase be ye adwuma no no ba re se konfo nkasa ha ade be wo na na ye adwuma no ya te se puntmen enka bibia na ba ya so ya konfo bibia na ba ya so ya konfo nti se bio obi betimi akohwa agya na de abegu so aya ntwe se bia yi saka beba e bia na de kominwa konfo ka na oboa e bia na de yi saka so ka na oboa eto mo ba ye behwe nkyerechire mu se konfo ne yi na adwuma eno so no so ye ne ma didie na se so betra kwa no na wo di na sapatwe de a se behunu ne kure e bia na de binwa konfo so ka na nya ne kura e behunu ne kure wo eti emfa sam ne nto ho na nyame ya adwuma efiada na obi adwuma de hwe na na ahun mayin tasman de be nyina ne se me ko afie me ko hwe nipa ho adwuma okay enipa nye ye wo nipa bi wo ho a wo yi adwuma wo ho nsam kekaye okay obekeka ho nsam sa beto da no se wo ache kra na wo ton a wasema me wo ache de abo wo mu okay eso so na dwane na de nipa kantini do ana ase afem so ye wo nipa bi wo ho a wo te wiase a wona de waye na dwene se o se nipa wo keke nipa ho nsam ye nyini fra adwumam na yire nyaano ne kuro nyaano adwuma wo ye titra brotrefo asem ye komam sa wo baga na ha madamfo pa be ye madwuma mame na me ba e bia wo tifia wo nya adwuma ne bi nyo ye madwuma mam na me ba na wo so wa ba ye mi tumi makomo ne e na mi tumi fa adwuma na nkwa gana okwaje wi ye no ano
na nana wobɛhwɛ no na ɔne manager no akɔyɛ baako ne ayi no afiri Ewiase akyi wɔ nipa bi wɔ hɔ a wɔn de ɔbɛ ewiase no ɔsɛyɛ animguaseɛ ɔhaw amaneɛ na eduru mmerɛ bi a yɛadwuma yɛyɛ no asɛm a nipa de bɛtoo soɔ no na wontumi nye wa no but sɛ wommia w'ani a hwɛ awia ahoma nsuo ɛnoma obi ade asɛm ayɛ ni o na me kɔ Facebook na me hwɛ adeɛ bi sofo bi a ɔka nyamsam saa anoma afiri no ne gu nanum ɛkyɛ sɛ anoma no so ne tamfo no no ebi so na deɛ sofo ne kane ne nyɛ ti nyame soma sɛ kɔ ne gu nanum na gya sansam keka no wɔ keka no ebi so ana deɛ ne tamfo ne adane na anoma na ɔbɛ ne agu nanum enti na na mohwɛ nipa bi so a me nhunu woyi wadwuma obi yi wadwuma titiriw me na me wale police me se balance kura no ntɔkɔ ɛwɔ hɔ no apolisifoɔ no gya atra office ɛsɔbo nipa problem na ɛna me nte aseɛ fi sɛ ɔde ne da abɔ ho a wɔsi hei wodi wakɔkutu a ɛgya no koraa no so ahwɛ yɛ kora wobɛtumi ayɛ biribi susu mu asɛm nti asuo bɔ ne tɔfa sɛ woyɛ wabɔ mu kora nka bɛyɛ akata so na ntu ahwɛ obi wohyia nipa a ɛnɛ kora da mema adwene sɛ wohyia nipa a me fansefoɔ nka wɔnka nkyia nipa fisi nipa bi wɔ hɔ anana wabi okompere kɛseɛ no na wɔno ne ho akyerɛ no a wakɔfo no abɛtom no ɔtumi sɛe w'adwuma na no yɛ obi de masɛm bi aba na awerɛhosɛm sɛ ɔmo twa adeɛ bi adi gu kaa yɛase bi ana ɔma no aba bɛtena n'anim wɔba wɔanyɛ no hwio ɛtɔɔ da no wɔtumi atena area mu anya baabi kakra a ɔno nso de bi kɔsi a ɔno nso tumi yɛ n'adwuma enti wɔ nipa bi wɔ hɔ a wɔsɛe nipa enti asuo yɛnka ne sɛ mewɔ adwuma mema obi baabi wɔne nam ɔsɛe me ɔmpɛ sɛ medeɛ no bɛkɔ so ɛba sa wɔduru asua no mu a ɛne ɛpatrara sɛ wontumi nsɛe me adwuma so na da bia meka me so onyame no ɔwɔtwa honhom wobi de bi bɛdi wɔ sɛ awurade na adɛn na wonɔme awurade makɔ sɔre abrɛ na adɛn na wommoa me asuma ne nyinaa no ɛm sɛ yɛtwɛn honhom na mede deɛ mehu sɛ yɛdi dɛ no ɛwɔ asase so a sɛ woyɛ yie a heaven hɔ koraa bɛyɛ yie mede deɛ mehunu no ɛyɛ adeɛ no yɛ sɛm sɛ mekɔ fie makɔsua adeɛ ɛyɛ crep onyame no ɔhɔ ɛna yɛ kakraa bi na ɔdi nipa sɛm onyame no eduru mmerɛ bi a ɔmpɛntɛ mmoa hwɛ mɛhunu obi a wɔtumi abrɛ tu bankye saa ɔkɔ ne di nsra wɔ no wɔyɛ nti ne ɔkɔwu wɔbi nso so bɛtumi atwitwa yɔmmo ɛwɔ kagya tia wɔde bɛbɔ ne brɛ asaa no asisi adan ɛtumi de deɛ mehunu sɛ saa nkɔnkɔnsa ne saa nneɛma no megyere sɛ onyame ɔmpɛ saa yɛyɛ sɛ adwuma a meyɛ mmoa me adwuma no nso dɛ nka yɛ adwuma titiri mɛtumi aba asua anim aba yɛnhwehwɛ mu sɛ adwuma bɛɛ koraa na bɛboa meɛ ɛno bɛtumi aba hɔ sɛ nana mene meyɔnkɔ sɛ metɔ ade a yɛntɔ ma wade yɛnyɛ mema kɔ sukuu a yɛhunu adeɛ menko adeɛ bɛɛ koraa na mabrɛ wɔ wiase woba no ado wasɛm bɛgya no a ɛne ne nto nkyea ɛfaa no afa so ahu na me mahunu sɛ obi som bosom paa na ɔyɛ nokwarefoɔ onim sɛ wotwa toro kakra bi anananom bɛko no mahunu wɔ sɔfoɔ bi a wafa baabra wɔdi torɔ na asɛm no ɛmfa baabi a ɛfa koraa no ɔhu ɛso so yɛ akɔmfoɔ yi mmom yɛwɔ yɛ akɔmfoɔ no yɛwɔ demons wɔ mu obi a ɔyɛ kɔmfoɔ ɔno deɛ ne bɛyɛ ne bɔ nsam koraa deɛ ɛne ɛsoro nananom nketewa yɛ ayafa baabra yi ɔde gyina so no agu nipa nim ase mahunu kɔmfoɔ bi ɔte saa kɔmfoɔ bi wɔ so so anana ansa na nana no ɔsom no ogyi wɔ mu di wode dwa a wobɛkum ti no deɛ ɔka bia na ɛyɛ nokorɛ na mmom ɛnam sɛ maame ebi ne ne die yi a ɔto yi ɛnam sɛ dabi ɔde n'asɛm kɔ police station ebi ɛno n'asɛm ɔka no na ɛdɛ so yɛbɛka so ɔnyɛ sɛ wonim hwɛ na asɔfoɔ de nam no se nyame naso abia ma teneneefoɔ mpaebɔ ɛti suma yɛ ahodoɔ no sɛ ɔyɛ kɔmfoɔ na ɔyɛ tenenee adeɛ na ama ho te na ɔdi nokorɛ a ɔma so abia ma wasɛm woto ha wo mmerɛ wɔn abɛhwɛ wo wɔn bɛhwɛ na wayɛ na mo mematefoɔ nyina te sɛ yɛnyiyi wɔ bi ho nkɔpɛ nim wokɛkɛ obi ho asɛm akɔsɛe n'adwuma ha ma ho obi a wɔtɔ ntoosi wokɔ fra no ɔsɛ ei maame wɔ ntoosi de wɔkɔtete ne baabi agya anaa bɔɔla so na kyɛ sɛ ntoosi a wakɔfra adaka nyina nnipa bɛtumi de n'ano ase ho na wasɛe no ɔho mede yɛ sɛ yɛkɔ sunsum mu so kwamena so gye afei waba wo a biribi ha wo
wa mane bibi a kire wo so won krata asem akwantuo wa waresem wo bibia no fa me number no na me number ba ko no ye 055 76 67 510 sa number no dey WhatsApp 055 76 67 510 Mr. Ayin frame yemi audio if you say me one me wa mrem so be bro ba fra amade a cha me mfa if say me kwa fa pa me ntimi no nkasa na mo me number we aye 0243 na ne mfre no yeah we ne mfre no na mo mfre 0243 13 45 35 0243 13 45 35 no do frame me ba bia wo benya me okay wo frame ba bia benya me mesra mo se sia no afiante be wura nsuo no okay wa bibi hawo na me nsuo no nana me so we are pressure kra sabi no wo de sabi no sa anya yi abakpa be gina ka se de na ya bi kai obo se mo ma je wo de abra mo pressure mo ko hospital ni ade no nyame aye hunhun aduro bi wo ho aduro no ni e friend amuduro rabenum bi wo pressure enso na ta kakra de tibi wo sra ho no wo fura ho no tete de bi hu adanse asuan mu ade aduma tete wo de bi ya dwuma ho bia se fi mu ade enko ade na adwane na wo ye me ko ye ma tibi se adwaye tibi go nam de atwi yo wi ama akoda se bom so ho abrochirefo tie obi nya adwuma obi twa dia ya waresam utunefo sa anwumre yi de mi tunefo sa awade no eye tire okay me de bia me ko obo ho he wote sade anya okwa na kofa obo so wote sade anya emfa enti awade no eye tire enti se etira so dia na sabonsam bia be wura mu dia ara na ahwa so kwam na so je wo kwan ha wanyame no wote ho me de me nso no me friend Yesu Jesus o ye dwuma o ya wan wadwuma esa na mo te de si mama e fela no so oba no kre anya ya bebia no kre na hinta no o ma ne daddy yeah e ho so yanka se fasika be giska ye sika ho adwuma wo se wo sa wonya adwuma e ma ho na hunu obi no ne nema kakra gu kiosk so kwanta na so nema kakra bi wo se me kwara na ye bi so eso bua me ne se ye yi a me de wase da brampa e be do afisa ne no na ye no bosi anketenketen kra jeje no na onkoji bi so na ye no abeda ase me wa yenchenche won sa nyi usiko wo ba kakra ya kwa se na de matota eti me so kakra eti wo ba na ye bi sei na me so fabra na ma ya ma na me no atonchia enya ni mo ni mo ho no na wo ba betwia yenya ne sa obo so se bia me so na me twia ma anya ya no abeju usiko enti afia ni se ya de kwankro de chinchina sofo so adusifo so te se doctor for so sabre beto se na onya ahoto na tumi se me tumi hu se sa me se me yare a na bia eyebre anantontom bi na bia waka me yare wo hwa adwuma me ye me ko me ba me nyare so wo sa me yare na me nyim eno pa ho anasa ne nje na ma wo de wo konkwanse ye okura yi mu samu ya mu beto mu etina na mesra mu obia sabio wa so wade so abre na wontimi nya ba bi nsuan wo de abra ho me wa bra samai wo fra kra ba si adwoso wo fra ba bi e ba ko Dr. Mensa wo so pagona ka wo dura agora se pa ko ba bi e ton ba yira nwiamu ho asama ka ho mo do beba asama fo so adroba fo no otini bia se bia okobu obi anayi dabi wo bo mi di pe wado beba evi se ya so konfo ni bebrave me di efi ni ho eti afi jase so wudu wa kwase ho wo so kwada na ye bi ho emfa sama ka fagora ka na wasibi junction no so eti bi se efiara bia abo 9:30 9:3 and 9:3 no wa beto so na ye bi na me kasa na me semu bebre se wa kwasori abre na nyame no nyame wo twa nwumo me se wo de yi a have e kra be de yi se wo feli asanse so have wo be feli eti se wo ko be bi na so abra na se fi anya yi a wo da bra be tonchia wo ba kra no anya bi ama na ye bi he ma bre ma anya sika so committee ba ko na number no
number is 0243 13 45 35. I am yes machine no quantum. They say na me mo jin sisu ba ko kan. Etibuntie me na fa pe nya no wunua no ntie. E bia no pe me kira kwan. E 0243 13 45 35. You say there. If you dey bia you better answer from. Say you dey do bodo. Na WhatsApp line no the chat. WhatsApp line no 055 76 510 na no onya audio na on feba me abrochirefo me chiachia wo bia madofo ye na manfo frem na yete won ka che me she ho na mom sa time ya mato die wo be audio ana be so masne na de bi tum na de bia mitimi ba e be kan na otwe sene no nipa ho nsam ka no ne obi adwuma mu obi timi kwatena ho kwose na adwuma eno so e be ba so na yisaka ne asalamatu omo ba so etina na kakra me kan se mom ya no do ye ho nipa nsawe ye bo betia na ye bi ni nsagu ne bo a de o me tamfo kura ba kasa me ye papa usuri pe betia se na wota me so etima mom ya no do ye ho ne fa domom me ka kira tiefo obiara se bi ona na mo adawroma bibi hawo na na ma hemfofo na na ma sofo obia bibi hawo ne nkasa me ho no ye bosom oba wo bosom bia o me no bosom ne akichem me de me ni nsuo na nam te me sraw sa wo ba emfere wo de ontimi makra no a nsei ma bia hotel kase Queen's Park wo kwa no akopa ko me hia na ye bi ombe frɛ me amama ba Queen's Park usura na ese aso ejira so abrochefo amoba sa obakra na nkokro mu a wo de bra besuo usua wi a wo di udwumadi awi a wotimi kɔ se so ba besuo ho no wabobɔ o ni ama nketenkete bi a me ni problem bibia ho wo ba na se wo bedwale pu a wo beti adwa bi onwa ba na ye me nua no so ma me chiachi obia ha mam se wa ye odue ya wo de ba ya na edo stand bibi na fa bibra abi se abrocha fo me nyetwi nyi ado me de ho me ni obi a ho Ghana fo so me da obi a nto obi amra me da mo ase Come on! Ishra 104.5 FM. mensu ampa na awrewo ekum susum utie wo number 1 account radio station 104.5 FM yani akabia wo mu o yani edi susum nsam the headquarters anyhow every shi Ewiase Mu Nsem na the America tell ne say Ewiase die isako ene konfo salamatu o ma sem yi onso ne fa bai na awoso na nkyene bai na ade tumu numbers ni bowram na wonso menyiwa dwe nkyere 0322083581 83582 83583 83584 usuram na yetumi enye wadwe nkyere hello Emma good evening nini amejo so Pato Malik kazafi ya mwase need you konvoya kuma wakaje maji mi husa dia de boy taku Nsem die omunya butre konfonya butre na tino ni mana se ya da se ane wonso wadwe nkyere hello ma odini ba bia de free yo me pa cho o ani diem me kazafi se trape poso e fe mo anu ni yankoi tam da so mi tio mo me da se Ewiase de help esanse asemu abeto de ayese sebe nyansa amoti wa nyame dia domo a mo mi ka asem no yenim se metumi agye se mana yi na kakra me ka ne se
That is no. Sabe, as you say, Mutikum now about finding things. Where the Babylon now one every man. Also, to Nano Nalika. I don't know about the Bronos, so I find you always going to now tell you. Oh, if you have to be a yes, at the minimum Sabatoni, there where movement come and at 1 year ocean, we which means there will be a say you. Also, come out while 2 are on Nalika. As I don't know, they should be different. Yeah, Kay, Ghana for Ekata, Ekan, you found the Mutupa Unsa, as you sabi, that's a nano, or Beba, near Woody, to start the body of Beba, Madame Martin. Menso, Madam, I say hello. I was way. Dama. Magu. Hey, a jump on Bluffy Guamu Highways. Now, where? Boko. None have been where there. I am Yashran. You was a brother from Charway. Now, I was well. Me, I made black of fish or Hamburg. And then Tafuina Papa Brampu. Me, I mean, Papa Billis. Billis Broffin, Uko Presby. Hamburg, Michamina. Now, I was way. Ewiase won. What you are, I hear now, Usha see. So, now, me, go for me, I as a mini new. Oh. Everyone's one and everyone was one and your papa's out. So that's your own papa should become was a mother, but you what you mind. So you what you mind. Now, say, papa, or mom cohono, or maybe what dance here. The may be, or mom cohono. I already what dance you. So, and you know, papa, you made what dance, and you'll make a bien found. Nanamo, will be a jump of from your wife, my papa, the Michel. Oh, so hello. Kata Indian Camo. And Council. Exchange. Nama. Ramoya. Boko. Uncle, very attempt of Africa. Forming an answer to be mammy. Just and some good dog was equating. I'm Yadama. What is it? I bet that I'm a bye bye. Menso Mejo, so hello. Hello, Paso. Dama. Mejo so. Syria called about Copasafu Kulisile Amana. Sile young guy. Minister of Foreign Nagiman Koyi in our Casatan. Casabia, Abia. Abia. I say, I saw what dancing. I'm an artisan, I don't Badia. I say, I have only a brewer, a brewer in Pacroy. Hello. Oh, hello. Kafra. Hello. The battery no man so. I want to meet myself and a cabako. Sabi, o ka say, tell you, and just tell you. It's the first number, no move me, and you know your cars, whom you are turn away. Oh, telling in your 10 years, the chief cut on I just tell you no, a brand no face or no bummy, as you know, Musso say, I can follow your Punipa. As in a normal bomb, you know, as in a problem and tap for as you are away. I don't mind 10 years, and you're 10 years, and one of the quarantine. Yeah, so yeah, that was say, chief producer say, men found Frefua, Chato, near Fred Manina, is here. Hello? All right. Bema. Of course, wait. What was it? About your own Yabema, original Nigeria, and a better contract about a park which you have body. My main church is Chata, or Bakuja Bufuda, of Vadmadina, the Sobes Madura. We actually for this people to man big of 140 over. Maybe I'm not sure the energy cast in the name of the what is it in progress? It finished in time and got up on this one. You must come in your banner. Maybe a yado. Yes, in Biana Phobia of our own so. Because there will be a woman of my womb. In the American, you have from the money coming out, going to Mass. Uncle Swan in the Duma, at RCP. And so made our say, Hannah Bemi, a crime at the Fredman Cinnamon. Case number 2. Yabakwas and Tiach Magugu. Now, none other yet to Manim Sab of Fra. And the Papa for me. Did you attend some Bassay?
sabi mpredi asade wura ne turum nu ne yam niama ne nsuru nyina tete ɛho nsɛm yɛ degya santemam Ghana mam wiase nyinaa yɛhyɛ mo bɔse yɛbɛdi asɛm no kyaa ahwɛ yesu so ade brɔde hono kogu me ne wokasa yi saa asɛm no akɔsi sɛn the chief producer say abrantia saa abɔfra no a ne ho di nsɛnsɛmɛ no yɛde ne bɛba fidua mu no bia hwɛ no live na mebisa asɛm ne wokasa yi ne ho te sɛn wɔn a wɔdi saa abɔnefo sɛm no mmara nimdeɛ na ato wɔ mo deɛ kwan bɛ ne yɛde wɔn afa so ne nyinaa yi wasum wobɛti bi na mmom tarita aba Mr. Misraw nyabi no nom ɛba sa ti dia dia madagya ne fever jaundice ne nyinaa ɛbɛdwane Misraw unya tarita aba Mr. na ono no ma wɔbɛgya tum sɛ wanum atɔ so utimi tibidi na afɛ siesie ni padua no odun so twa ɔbɛbɔ wo sa na ne nyinaa bibia de dana akwa mu etimɛsrɛ wo pɛ tarita aba Mr. ndo so puo no atua no abohwi na wokɔ Sax Pharmacy sanso so ɛna abɛnya bi wɔ ɛyɛ Osons Chemist mrom Apidan Heba mrom Misty Heba mrom Kolinak enso ewo Ashtown and afei Premium Nutritional Center and also ewo South Junction Friends Garden paye etimesre sanso na Destiny Matters enso ewo Abrepo Junction yane Angel FM edi animhwe Western Pharmacy wa Bantama G roundabout honoma etimesre the doso prono frem panimfo ya wo de tarita ba Mr. Bedwaso 0243 329 338 0243 329 338 Adia anonia ni ade hwe awo Mr. Bebia nyame do aduru no odo afri adum akwa adum musofo ohina wutie me assemblyman MP minister Mr. se nyame ma abedi sofo na nya hoho a ense se omo nom anonia bia enso awurade ni New Bailey's Delight ede Mr. Omo manum Bailey's da no we yaman ultra modern touch into nya bina no ma Mr. hoho na obesom no wadu fie be yi kwan ni nyina no se wano adema no ede na adwodwo akoma we unya bina no ma bibia be dia danse se wankasa nyame ahwe animunyam na nso ahwe ho bi me se eden New Bailey's Delight me saw ebo no wo fom efo pabro ni bia osu atwika osefo fulafo na tesefo na me saw unya bi na onom na de beka no usa de show fridge na chele kama wo de hwa hoho a ombedidi so abba oh na ba bia wu me say New Bailey's Delight no bi na nsiesie me saw ubawura edwom na okotomo a emo no eba akopɛ ɛyɛ Food Lover Special Fragrant Rice nya bi nanu a ne basa oba emo a wonu ana ate akoma botu kura ukuru nka hwe ɛyɛ Food Lover Special Fragrant Rice mesraw ubawura dwaso a tobi utime de fried rice jollof rice anwa mo kura de na ba bia wu sanso na me no kasai se basa emutuo na wo ya Food Lover Special Fragrant Rice etime so ubawura dwoma ɛno kwa ɛna bisa mesraw se samu na abusuamu ni nyina emfili Universal Prayer Camp ni aduru mesra yakobɔ mpa ne awempa ne apubia gufom mesra uduru no ma hodadi wontia no ma kura su obi kura tie me ne dia no ayesunsumu yade twra ne se yanwa ne mpa ya da ya mra hu ntime mesra obɛbɔ mpa ya Universal Prayer Camp na wo se okɔ ɛda ukura da bia ya council no pa no nsia ne asinkonwa anwumre no nsia na aba wie ya da fiada mesra anopa no wɔtwe fa na osom na hyase ebe wie ye prem to bra na afei ya hye ne so se fiada bia all night ekosome ne okasai etata so den emran koi bonan na nso ko hwe hyebrem na da kwasiada de mesaw osom kase ne bekoso ye wi a ne aye council na afei wan kase asra wo mpewe na apede ben etimesre se emra ne se uye oba na oba kata oti so men hye kyekyere me tuja me bia trousers bia mfa mampa bonase ma wa fade no nye se Kristo achidifo no na jese nyame kodi ahia efan ne ekọ adwetia mpobi kwan na so sanso so na obetimi afre prophet Joseph Opoku 0248 889 194 0248 889 194 na watimi enya prophet now ne abon komo Universal Prayer Camp midika ka kireo si ebekọ asante achemagogo yense dwani teacher o mpotam ofi na anu ada asem isi beto sabri ye bisa se abofra nipa bonifo bi ade aba hye ne to nu ni tunumu a saden akobu sto bi ani ho nsam no akwasi sai
chief producer egusua diagnose na fe yenya yensentwe ni teacher na asemi mu nkyeremu bia odi amaye na mekoso hye obose ye tie nkyeremu no ye fa nkwantanso obi entu ne bafo sanso na tukuru nsofo na sabofra bi kura wanfa ni di obuo wanfa kwampa so no ade temantam wa obehu ni obeye ti samne ye be kwa ma no so ye ni teacher akobo asemi nkomo ye bisanse sasem no akosi sai emprepren ya ne mo edi nkomo alomo bites papa no num bi me so ma no ofuinsa we anya me nwanwa se Center for Research into Plant Medicine omde stamp na boso so benum nsa habama enuahini enutan chese enuabra nyina kakasi ani na me na de ya onya binum a wa bagya atum sa siesie ni fede de alomo bites unya mfinsha edumwatwa num bi afafura onso matua ho na mom mesia wasumdie ma numbi ebasa na yam kron awuntem me kwa ma no so na me teacher opani na pom ti sai yankopɔ asante a chimni ne potamu fom gidi se obia ho ye yankopɔ abɔkɔ ba musume kakra ni na ye de tu yatiefu anim se abofra bi a nipa bɔnefoɔ bi ede aba sabi sha ne to pia soa ne nsuru nyina tete asam ne koduru court epanimfo watu ne srani abasa bia me no kasai asam de dika akosi sai na abofra no ne dabrem te sai yo anko me dasi asam ba yi na de ni ye ni ma di atira ekoko me so nyabutransa wo de ko Facebook live na ko hwe bra emantia ba senum ko ni nsia so yire abofra ya no mo de abai hye to ko hebi Facebook live na ye misasa asotwe a ye de ama wo mo no ese fata abofra ni dablem nyame na age no ana ye bua ne sai wo de ko Facebook live na ko he abofra ya kana asemi teacher mi tie yo fani sada na me kana asemi ba ye de ni de ni na for the court hospital ni baby a ni de chire na no baby akudu se emanti no ne before my manti o ntina ma me kan na be na kakre ni ya beli o mo abonti isi de o mo abonti kakaka tu ni tu ai de abai o mo entra ya na o mo abonti no mo nya nkoso ani teacher na jasa mrantia odi sa abone fusam yi ya di sika bi ato onti so mmafie na mpanimfo gusu aye nhwehwemu na yan robofra no so sabre me no kasa ne tibia mu etesai abofra no na pomodi no enyanti na edumfo bi ese na bambo no wayi na fi abubuyi no ede na kotu ba bi kakra ye ni pakakra bi ni baby abofra no o se o pese no hoto no na bi esi a ansa na be mana ba o se titengo ye hu nto Dear for yanko Facebook live mamu won mo amhwe abofra tese o mde ahoma kyekire ne nan ansa na mo kyekire ne nsa gu nachi na fe kwabrane ma ne sudi na nim butu fam de ne nan tia ne sisi achi wo de ko Facebook live Insha 104.5 FM na hwe ne live na ye bisa se diga na hana ye wono obi tire de mranso se ne nsam yesei wo de ko Facebook live na ko hwe de ekoso ya ira hosem enti teacher se si ano de abofra no mekasa ne ho ato no anisa ma pomodi ne NCP ye kakra enti se first no ma me tie mu se kura no kura wo ontumi en se ni muye enti na pomodi ne NCP enti odon fu bi na age no akota ba bia ye o motwa na pomodi ne na mo hwe Facebook live no wodi mo fa we se nso ente kire ne yemisa se ebra na mo de sa ba tintin na ekuta brantie mi se wodi ko Facebook live
na sabi wo ngune to kwan no na waso torch kwabrane aso torch ade hwe abofra ne to sabe ye kwan no babie na watimi di aba na hyem ayawra hosem na yemisa se ebra na sabo ne fosam ne koso no abofra no nso dia na no waye na waye din ana dia na na ekoso asem ayawra hosem Stubborn way. Why you say that to me? Why you break me? Ani asamre wuchie ayebra omo chi abofra no na omo de sa eniye ade we aye no no na nem akira wuti bi no na monko Facebook live na monko hwe ebra ni we nyina ekoso hawa no omo de abofra ne nam tie bi Today ko Facebook live ko Insha 104.5 FM ne ko hwe eniye ade ane ade abofra no FM Ghana Ushe Facebook wa obehu se kwabrane pa tunenan asi abofra teso onya mfinhia ba se dumiensa krekɔ dunan wojira ne so dendenden ana foforo nso de aba ewura abofra ito na ekoso nyina ana abofra ne nso entiamu ne su a wosu ana wutie bi no Stubborn way. Why you say that to me? Why you break me? When you be my na me kai we said you ocean live mu amwo multi TV channel no Kopem Sign TV so na ko he and this answer about Facebook live Insha 104.5 FM na hwe o how we afeni anya bibia live ya me se be hebi kwabrane ahwe gina bofra ketwa we so ena obi so aso touch e de hwe ne to se be ya omonyira kwan na obehu abofra ne to kwan ni ye me so de ko Facebook live Tiano wakwa no wakwa kowu
ayayra hosem na yemisa sesei said the teacher echiremu a abofra no ne tibiam no kura ni nyame anim NCPC cha lemo ma dokota fa ya de na ochiremu a wana odi sa abonefo sami se de sika kase bi ne yade ato wontiri so ya mo na montene panimfo guso ye hwehwemu na mom no me say wo de ko Facebook live na de kokosha bi me no ka say teacher da so jira teacher hello bani enti se no me emisa e ba ni say no na nanom ne mpanimfo wa agogo abofra no ne hwemu no yetimi nya mpanimfo bi mo mo so abusia asene ana se ya beja abo awofo so busa na me no mpanimfo bi abo na de na nso no wo se ono ansa na busuafo ne enipa bi aya ono obudi sansa mo obo nkofo de mo aso na tia na de ne sana tie nje omo tiremu a omo se akwara ne abofra bono enti omo aja omo nim se abofra no anye ni ile fra na ni nkufa se sana eba no omo na aboa no sa ya sha tie fo nyina abose adomdom ye dadwada ya de abofra beba live no obi bia ahu sabre ne tibiam ene ba bia Ebeneza nyame de na kwa akoduru oponsa hawe ya mrantie de ne famu kwabrani na gina ne so no mo amuhwe Facebook live Insha 104.5 FM ene mo amuhwe Primsa TV YouTube Insha TV Plus kwana kohwe etini paboni fo we nyina ne na ti o man we mu gina bo fra we so tese na chika se nyina akra mabubu na anisa na mom no me beba bedwafie na ya shamobo sesa adomdom ya edodwada ye dia abofra no beba live ye de no beba live e won sha fam ha no bia nhwe abofra no ba bia ye nso ye dia ho kwato asem num be no kasai na pom dine no aduru ni bisase ye ko mu kura na ayese oni anke ankom ya nya semi antie ko mu a ka abofrai ni bisase anka ne tibiam tisai edi tija opani mpato me o edi meso etiefo nyina aye krado ubetimi ase abose sa domdom ya edodwada wo de sa abofrai beba efidua mu ama adofo nyina ahu ne tibiam ebacho mako abusiane na akosere o se peseka amansa ti mo ka eti omo ama me kan eti nyame ya doma ejoada letu ya bofana bo na amansa teacher wa she boy ye bompa se nyame ba mu ahoden ene nkwachene ye watimi de na di entoa wai yanzan treni ana ye nam sini awo asante achim agogo ana ate se odin chiremu be abofra dipabonifo bi de abasha ne to se ni nyina ne se akobu obi stani afamu niema na yetimi sensina ba te se men satenti wura ne to ana na eho anu disemode tu anim na momu ahye ebo sesa nyame adoma edadwada odi abofra bedi ento ofidua mu na momu no kasai Tabia ba center omo de tabia ba Mr. Abedja so no sunu numbi wati na basa honam ya Abedwane tidi ade ma de dia Johndis afi wanu mato untimi tibini ni nyina tabia ba Mr. Amekanfo ede ama uyam atim uyam timi bom kikikiki ma se nsuo mu na nsuo beto Mr. tabia ba capsules ena no so wasa o memna Mr. ebia na open do sopu bohwi na koda ni heba mrom Fredimens Keo Colnac Ashtown anabia ton no bia pharmacy herbal center bia ubowura hoso petabia herbal capsules and tabia herbal mixture the doso pro from penning for 0243
686861 0243 686861 Mr. Obawa Fefra wonum bi sanso no ba wo ma abofra nufo wonsumatua wo na me no ka sei ya tete su promo ana samre me no ka sei Franco Trading Enterprise omo dia ba ya akwam phone papa efie ene ho phone ba na ope iPhone Samsung Nokia Smart TV ni nyina no koduru Franco Trading ya tete so ya bo no aba from pay yetimesre Franco Television upe bia umreni mesraw from 32 inches to 55 inches ya tete so ya bo no eda from pay yetimesre bohwi na ko ya tena ya didi suyi mesraw atena ne ba ko ebe jaba jewelry sanso na challenge bookshop ne chepe na YFM ya wa tena ne ba ko ho na fei adum old Malcolm nchepe na Prudential Plaza Misraw nso ne hwɛ ne mu na kyesa abrosen abɔsɛ fam mu no na afei kofo clinic ne hwɛ ne mu na kageti a yɛsena abɛfo kwan so yi misraw wobɛhu Franco Trading Enterprise yɛatena no wɔ miamia we nyinaa misraw nkyɛmu bi atra so no hwɛ mpanimfoɔ 0246 422338 0246 422338 Lawson Herbal Clinic ne yɛduru misraw wokɔduru Lawson Herbal Clinic na bibia ɛdeda no akwan bi a wonom law care mixture Mr. Unya bi enuma enam yade ba no atia sabare ho gonorrhea syphilis ana wankasa ntimi mfafru ni nyina law care mixture nonum bi delay man capsules eno so ba mu delay na afi ba ma wankasa oyira salutu said the constable we share inspector ana se wono wankasa ne commander no Mr. The delay man capsules e basa oba no onfo ani munya fo Mr. Unya bi nonuma watenka no e be kosoro pa na afi utie me unya Lawson Herbal Mixture na no ma eno so babu nsauti yaw ana okra de na omu ana to asintini twon tridi ade ma de na typhoid fever nyina eso Lawson Herbal Mixture Mr. Lawson Herbal Ointment eyenku a unya bi sasra na febra eseyenso ani nso abedie pimples empompo ni nyina ebedwane na fe udi yenku a hunam na ni betoso na atimi akasa ni dosopu yemohwini ankwa he Cornac Herbal Misty Herbal Dani Herbal Freddy Mens have me apidank ana sewa heba eno so ewa santeman ponche mu bia traso no so Lawson Herbal Clinic company for 0242 133 577 0242 133 577 ye bisasa ayro wosama eto ya bofrei me agasa mi nyamade nyina bempa bi Samuel Asante asemi utumu nkyene sai me no kasai yentua mofra no foa ye kasai omuhu ne bra ben saa bra no abofra wona mabonten wo ye dai sey ye ne pepam sai ne bonim kwanhia wakohia ne yentu ye mpanimfo no binom sofo abofra no ye tunefo sey onkomram okona sa abo bi kano oba ye na duro eye dan ana ye ni sei in fact asamono ne akwara no fo ne na mehwe no mera ho nti we ha ze me sole free ho no mo da bia me ka se akwala boni bia sha se free efimu akwala boni bia hoyi sha se free efimu na amro besa ya mone no abontene nkrofo mo twitu nkrofo so ebu nkrofo sto ni nyina sha se free efimu mesre awofo esra mo munyamre emamomba munyamre emamomba because said obisa me no se yitu abofra ne fo yehwe ni yi na yene ne kasa do nkwala ne bibiri ho no mfa ho ne de obeka kire mo ontie but ebinu nso dodo na etie afutu enti nkoso said na wo kan didi kan yenhwe yenyamre ma ye mmofra no hwe tam a omreti abofra sa tam na ne maame wan na ne papa wan metese na wo kasa kola na emso onya 15 years kra as 16 osha so what you na age or young and look at the oye so kubu bi store ni said the no kofa ye se awofo mo mani ko mo ma ho a menyi ni se sa de we ebesi me wasem bia da bia meka se me ma me dia mefa me papa dia mefa na de krono ba oni be ba ho so no na wode epia bontene enkola ne bebre honom a eye namfo enkola ne bebre nso honom na eye fie sade entete ne te no ene de omkosa atebia ni mu na empanifo no nso a omoye sade we ade aye marehu wo mu pa ne se at least
at least anka omonhwe akola no mo fa no nko bia ne parent o ewo mu die se mete so mo ka se omunim se oyakola bone ya oyakola bone but yenya mrema ne kakra obetimi eden asesa ba mpanifo mate akola we hwe nkoso se obi etia no ne kokoso ni tiriso obi etia no kokoso ni tiriso ana brand mu wasensene dua ana odi wura akola to ana ye de torchlight ato no so edien pa na yedu ehefa na yedu ewiase be mu ne yewoyi chese enipa eni atenka ehumobro mpo ade manipa biu akola keto mpo ne ye ni sei ene panyi de am se that moment na ke mbetwitwa no de gya den ato ne mu enti go so de make kan se empanifo a omo sa akru no so in fact oma anye ni yi ena de toso bi a meka so ne se minim se teacher kan se ekokot ena ogusu di akire ba bia o se de pepe ye eto ma eya de suade ma nipa na omo sa akru mo no ye mfanto na asomdwemra enko so me da ase menso me da wase ogoro ne ya ba akopɛ eja manzo de me twen sa akran ba banyami adoma se mande me wa so mande me se akola ni nwia hwe anye de kraso afa bibidia ana me ne omunya atwe bitia na ne kraso akra na buade nani a bichini nya atwe Ghana fo se eye ne kraso akra ni wia de dia what dey so me se obriya bua first no omo mu cham ko briya banu minim ho akonfo me sa ko honum obi anya de ho biem de kan omo sa de kota etoso mienu omo de asik esa no etoso miensa omo da de hye gem e de hye no to de wura ne gem eno ano obi anya de ho biem Ghana fo ye hwanimu aye nipa bone won tamo se aya akoda wei omo se akoda behwe ana akoda kitwa ana wade ne nasi ne so hwa ekora we sei so me wiawade a omo di etu re su so ne se kan etu ene se kan ne mo di su so aji ujja bro pum so mo sami ati wakasa ho se na na profo me wia no wo mo ka to manya ni wo me wia o mbe booster ne ni ba o booster ne ni enya kwa ne be sare no omo me say operation no when no see oton ma o 45 years 50 years o me say o say enyemai nya kwa na sare we kesem no ka say me go no ti for na ju ade say ti for e ma ti be koyaji e ko kwa so e say e de ya so da for de bo mo e di o manim e di o machi e di o moko eno kulaba wotu onu oboka uye siku we boka uye aje tu onu ma okay ne so aprofu ko ye na bere no what you ma wuti ma wuti fifire no wape moko enu ho ahwanya ma aguanum obako na akola ketwa che operation kwa ne ya no masa uti agua so bi twao me de me ka cho se omom kan ai ana de oyem omo anya de ne fa se eye no krasa akra ne fa hwe onko wi ahwe onye kronfo ana mo de sa de ndin dia ana emra no mundi emre bi kageti ana wo so kageti wo so no jadi bi o ya de ko ni ma na se kronfo we de so ko fa wi mo ja no ko omo turu mo to ja no ko okojo bi kwa okejetia ni suit ehye no omutiri ni ska ene ne passport ne free mu afuro betra obetro no ma iso anga so kronfo osi ni transia 35 years 40 years oba ka dia jo heto anga so kronfo onya hwam ahu ye kronfo pe no ko so kronfo wi awu da yeni hwe na no ababa ba ko omoje ne phone ka ne ko no mu wo di free ka nim ka ne ko no omu wani frika ni wam ana otafunu wo munimuni cheka bi ba kan fan so ninkunu o maame onua ba wo yire ana sa de obi di jade diwa o kopie so kabende ebi so ba o wie na wie nu wa sana na sa repuno woni mu a omu so nim ne pa eso ku obu kwa hwe enkwala mgo twa obiti ese ka so bebe so ese mgo twa tire no kaswa wo just ma praba kan wo so mo kro de we kwa de so ma sa kumo pim for pen
hwɛ kwaketwa wɔtumi twetire o yɛde ko court no wɔsi wɔdi eso wɔsɛ kum ɔpemfoɔ adana arɛhoɔ ɛwɔ courtfoɔ eti wudiri sɛ sankwara nyɛma mu yie sɛ wɔn de abaasa no tuo wa akora bi nkɔwia de hɔ biem so akora bi nkɔwia de hɔ biem hwɛ ekurom a sɛ enipa kum nipa ɛna yɛde na sɛ wiem ɛna yɛde eto ɔde sika no kum ni twa na wɔyi na ɔsɛ de sika ni de twɛ ne mu sɛ tɛn obi a de bɛ sua nyansa sɛ etuo na ɔde bɔ nipa na ne de tuo de bi abɔ ne pɛn obi a bɛ sua nyansa ɛsɛ ekurom a mɛtumi gya ka kyerɛw aba bia no wɔn ma efiri mi papa kofoɔ so mi papa kofoɔ ɛbɛsi nana ato so obi a pɛ so ɔbɛsan sɛ nkukum obi eti nkɔfo kunkum pɔfɔ saa nani yɛ so ɔba bɛbɛ bɛ sɛ kum ɔba baako nani yɛ nani yɛ sɛ akɔ baako ɔgya ne mɛgya anim dada mɛnkum mama hɔ anɔ de tuo twɛn ne ɔkum ɔba no wɔdo twɛn ne ɔma kuri pa yɛde ekɔ kɔɔto a ɔkɔda prison ne abato yɛ na menedi obedidi saa yɛnkuno yɛnyɛ no hwee ɛde ti na mafo akɔ so a dia ni kwa no mu kum nipa na wogye sɛ wakum nipa ana ɛde waso ne abu akum nipa nipa awia kete mu a masa kam sɛ saa de ne nyinaa ka twa na ɛbɔ mpa yɛ sɛ kwa ne mama to sɛ twa da na twa nyɛ me na sɛ metu kwa na mo ase na sɛ no kɔ sɛ saa na kwa na so wotia yɛbɛhu ɔgye adwuma no na wotu ɔte yɛbɛwerɛ ho awerɛho ɔgɔrɔ meda ase na mmom ma memra chief producer ɛnkɔ so agona so asɛm nuaba nso ɔkyerɛ da adwene adwenkyerɛ sɛ hwemfo bi anyɛ ɔhwɛ wokasa wanka bi manso wokasa wanka bi wokasa wɔka bi ɛyɛ manso da bi da yɛhaha yɛni sa nana ɔna wɔ platform ɛnti agya manso menuaba nso wawia sɔre kɔ sɔre kɔ me so meka me deɛ mente ho ɛnkɔ so deɛ di ka yɛdɛ wase nyame yɛ adom a adwoa da yɛsrɛ awurade sɛ ɔma yɛnto yɛ nyinaa na abɔfra no mawura fie a nkɔ so yɛgyina so ka sɛ deɛ abusuafoɔ no ne abɔfra no yɛ ɔma ani no ani no yie ɔpɔn sɛ ɔkɔ wie adeɛ ɛmmerɛ wo Ghana ha wo sɛ yɛnuama so kasa na ɔkyerɛ ma bebree mu sɛ tuo pe high democracy yɛde ho kabi manka ba mamuo no ɛnte sɛ sogya mamuo no yɛ different sɛ ɔyɛ ɔman na sɛ United Nations hu sɛ ɔyɛ saa ɔmo twagya diom sɛ wɔde obi yɛ tuo pe mako no yɛkɔ sɛ ɛne abankɔnkɔn hyɛ ɛne yɛ deɛ no sɛ violence kɔ a yɛnkɔbɔ tuo pe kum United Nations no wawie ɔmahyehyɛ mu no ato hɔ nti wopɛ biribi a ɔmo no wawie biribi a ɔwie ase nti Ghana so yɛda United Nations biribi ne sɛ kɔpɛ bosia yɛni sika wɔ ha yɛkɔ ma yɛbuhyɛ no biam da nti mmara ɔmahyɛhyɛ wa sɛ yɛde ho a yɛde kamemaka mu yɛ adwuma ɛne bɛbɔ a ɛsɛ yɛde mmara yɛ adwuma ɛne yɛ nnɛ tete yɛde amamu bi na twaa mu no sabrɛ obi nka hwɛ nkyerɛ to teeteetete ɛde ni wɔ biom woyɛ saa sɛ pɛ sɛbesɛbe aburu na wosɛ ɔman no ɔman no kɔpɛ biribi a yɛde saa de no ɔma wei bɛbi fatiri hɔ a wobie sɛ pɛ ɔkɔ akorɔfo bɛwie a bɛbɔtu akuntu ɔnkɔ na deɛ mekɔndɛm ne sɛ abɔfra a wayɛ mfonsoɔ kɔfa adeɛ sɛ te saa mene ɔn so ka sɛ nyame yadoma adwoada pɛdefo sɛ atɔprɛ atwa dwoada ɔbɛwie bɛhu no kura wo mu na sɛ wokɔfa sɛ bi abaa wura abɔfra no tɔ mehwɛ a metumi hwɛ o yɛmmia no kuro ni sɛ mehwɛ video no pa na bɛmani agyina akora no tiri so na wɔtia ne tiri so na obi ɔka mu na obi de abaa wura akora no tiri mu wɔpia so wɔpia aduane so tie ni o bra wɔpia aduane so na akora ne kamu ji mawuo na sɛbe mpɛ dia sa kɔbɛde gye ne akora ne tiri so wo tie ne tiri so de abawuro ne turum sɛbe mpɛ dia sa edi manso mi ano ne nkɔsɔ o yɛ mo plato mi na mo plato mo nkasa mi sɛ o yo de bankasa mi ne bankasa enti me condemn enya kamo kyere kora mo fa no police station na mo de ne nana enti ogo metie no mini ano metie no nya hwe enti na sɛ wo bɛtena hɔ na de ba ko wura akora iturum na obi so gyante so na mo hya akora no kɔnɔ opon sɛ de ho yɛ nyina enye no emra da hɔ emra bɛkyerɛ yo givena court ho wale sam kora no musu a ba obi yɛ mkɔkɔ di o masam na emra kyerɛ bi yɛ de wo to wo ma mkokum obi wɔ kaso am yɛ nya wo mu o mo nyanya mfie o so mo duru a edum komra mu enso given court on tie mo fam na kwa so obetu da romande saa go so o me da romande saa ko fam se enkura no benya 18 years
tienio what about the romance sa ko from 8 years na ye omni said the bro mu onya 8 years dey jail dey bre no sata na o mature so what you say india say police ni no te bag no ya ko say o de mra de kun no emra na kra the kokra nyina ne say the omoyi aye no mo ya bofran enya okay total wrong and is a court to say o si gina ya and democracy no say dey yenti fo mu ko to afiase say e ba mu be asem ne yenwie me sre court wo di asem say o fa no kra to ba bi eda o fa no kra to ba bi eda sanka sabe obi ma so abrochire no ho a epoja sabe sanko fo yi komo ye jom kra kache sa o mun ko ya be frasa no social warfare fo mra e wo abrochire hwe oni oba kra ko a o se wa bono no kra no ko report wo a o ha na ya do so ne de ma social fo oba fo wore fru nchai o hu ba ne biem oba no nya de abehu ne biem nebom adafo menem na edi djuma no aka meet be se aduonu na djumadie no eba wie nemom Angel Dominion International Church ka say Prophet Joseph Mensah and Dano on the Bible edi djuma no Israel enko benku enko nifa no kra bia wasem no bia na adadi eti mesre se oha bia wonamu ebi kra na awu ati asia busuam udi awmawuo unwini fireby misro ni nyina na ye kwahen Angel Dominion International Church ya Prophet Joseph Mensah oda no udi ano eya waresem sunsu bi se no da ana okra no e kamia se oha na anamu no unhu se ehunamani se ye sunsu mu ni nyina ati ansa afrew eya kwantuo mu haw ana wo haw no kra se na tie ni nyina no Prophet Joseph Mensah oto ne safro bibia mesrawo ono ana de oil obi abadwa so no kra ni nyame anim Psalm 91 protection oil no wunya bina de sasra wankasa obagya tum se ebonsam ni 3 so tamfo bonsam timi enu nya da obi so tie me unso bia no hia Psalm 23 eno de be ma favor obi obehu bia no opewasem etimesre se ope Prophet Joseph Mensah na kira kwan a wo eye kuma se Timbola Junction odidjuma ho adwada ena benada sanso na enkranso so oama saman Stadium Junction besrawo wakasa no yawa da bia betimi no adi ehia oama saman ho nkokko Trado Salvation School ho besrawo honom ne from Dominion City eno kwasia da bia no wasi nkonya mesro nchemu bia traso no for Prophet Joseph Mensah 0554 477959 0554 477959 Hakiba Travel and Tour Services namdu aduru Mr. Sabrey ukoduru hanuma okwantu mu nsem nyina say ticketing booking reservation ahodo and afel travel insurance akwantu chese die na uhia pa ni nyina uduru Hakiba Travel and Tour Services no matimi aboa o ma ba na pese okoso Slovenia, Slovakia, Canada, US, UK, Switzerland and Japan o ma bia bebodin bia no Mr. Hakiba Travel and Tour Services o mbetimi do akọ etimesre yan hwa na kira kwan ewa he Kumase Central Mosque First Gate wa asemase echemu bia fra paninfo 0244 219 836 0244 219 836 Natural and Company Limited namdu aduru omna di dinat capsules abega so eno matu di dinate de ne basa oba uduru mpam anu aye bawe sentabo ebema wankasa watenka no aben no aye boho senkontomri ebasa na adwuma no aye enjoyment nko obi create me okompa so yesu nko ne moja kra pram no Mr. Basa uhia dinat capsules Proslab capsules eno su odwa so Mr. Junso mu ha nyina obu a ogu nsia ne mu apai mienu eso ba wonta obua wo yare sanso ene obi kura no kamia se sebi impredians ane hwa no ya na kese yare anaka kra bi kura na dwonso de obi kompa so otime dwonso mpreba burudu ansa na ade ache ne nyina yare ntime sraw dwonso mu ha bia Proslav capsules True Man capsules obamu agina so ma etime sra bema eyesisi yade ana honam tumi yo hyehye na ja utifa ene ma husa no ntam no Misrao, True Man capsules, a Bemana Jina Su Yirenche, na ye bawe, na Satisapia, a Wahana Pia, a Bassano Bane Bonnie San, Bread Jabi, and I said, you had the Bema, True Man capsules, Natural and Company Limited, Omusan Drew, Nidoso Poor Frepping for 0249 017101 0249 017101. Mamma Kososhe was Sebra. Wa bia wonam wa ma no ne Ghana fo monka ho
obeduru Ghana mo so mbetene nka na mom sesei me no ka sei o wa brochimam akwasiko kwa mamu etuase nyame adama watu kwa akodama no ne wo ha bi dadwen bi de oka nyina ne se oto ne nsa afrew eya waresem onkata asem na enimu unya adwuma nye ana wo ha be pa na wa ma no ne wonu a wonamu obi kura kamia se aye ntoyade wote abrochire nyina Ghana ba ifo da so ye no ne nyina ma me kosohwe wo se frɛ no cheso ha bi onamu osusu se eye sunsumu ade wa ma no ne wode wo se hwan ma me kosohwe yenim ni otimi ye etu ha na etuo betwa ebra wo koma me kosohwe na tena fra no 0044 7908 4699 14 0044 7908 4699 14 na wanya maame kosohwe na one no abo enkomo alomo bitters papa we dem the stamp na boso numbi alomo de tiama me filisa ensa we no onumbi antontom kwantimi si wo mu eyansan alomo u kan bebla wan yo bia ka se jama odi di crowd bi uro nsa alomo yansa bi a chese ehu adanse na soso timesre obanum nsa enum ofinsa alomo bitters entinya me wanwa Center for Research into Plant Medicine ni nyina omde ensen fan fidiem omde stamp na boso etinunum bi nansesi onemom we ya abofra nya mfi hyedu nwotwe manum bi wa fa fra wo so matwia wo na obanum nsa de am se den alomo bitters India spiritual doctor prayer and healing palace na tena ne madu misrawo o how bia last stop ne India man onye bese nwatentahwagu ontwa kokko ontwa odwan timoja sembia hu bi na mom de odidi dwuma nyina ne se candles no different colors and incense ahodo spray ahodo different just one ka sa oduru no ma obehu say yes to me nyina every India etimesre wa abofra ntimi nkasa wa ka sa wadi atu so abofra ni ntimi nante ana yenkuda obi tie me bebia na tifia duroda no adwonso gonorrhea syphilis utimi mfafu ni nyina India sebra sunsu bi be sha no da na sunsu bi ware promise and fail ni nyina no ye ko India ho wasi waton sanu mu ntenten abra love me alone oba ne bedon kwa na be ma no atena nko ho ehini ebe hu no ahene makokko ben 18 mu misraw oboase ni kuma se kwantempon ya so echemu bi atras no hwe India doctor e was 0240 553682 0240 553682 and 0208 297825 0208 297825 oya djuma ya wada efiada na memeneda ejevod of sabre ni bisaw se akaya brekuma bi na yeko na unim bema asante yes brother ogoro se de no osika nsem na wakano o mana yiwum no emrawum etina konfo praja ni suma ho a o police station sanity o se no the media example e true akrofo ni boost on ni wia mu niam nyina okay fa bibia fro young boy ba ko na waka ho but untimi fa mra ne nhye wonsem enti said na waka no ye bom pa ye se omde mra no ebe ye adwuma na ba bia so omde tromde ato na ogolo bra mekoi menua obi ho no mo ba ma bi ho no waye mere wo mpem ba ma bi ho waye mere wo mpem pa ontimi nya adwuma ba ma bia osuso waye mere wo mpem mesrawo ofre me number ya ye be ma waduro ya be ma waduro me duru ankasa be ma ohwe a be ma fon na efon obi ho no ma be ma no fon na efon afon ma aye ketwa kra obi ho so pressure hano hana nkasa tese wanum aduru anuma pressure na enko obi nso ho no mo a stroke anase diabetes anani sisi ya ne ya koko eteteo mesrew hawo ho wanum aduru anuma sele enko enne me ka kire wo se wo ye bema waye mere wo mpam wo de bo ani sisi a na wagem ama wani nye sometimes kraba kono no kra ni ho se o ne oba ne be sia ana oba nso ho no ni akono bomodin so de obe frame number we 0241 847483 0241 847483
7483 bema waye mre wompem bema wontimi mo adwuma bema wo de boss so sia na waje agu he bema o bema fon ana efon wo de bomoden so obefre me ba bia wo bia ebetim de aduru na brew ba bia wo bia ebetim amane aduru ne de abrew ana se oba woni atenka bema woni atenka bema hwa o bema no sotia na etie koko how pressure na etete wabrabo diabetes tete usisi ya wo ya oje ho anje o sori kra wontimi entrance o koto afade edene bomode so do be frɛ me 0241 847483 0241 847483 bema biara a usu se obema so ate tini bema bia usu se obema so ate ama sese kra ofere ana se oba wuni atenka ma ukunu bema wuni atenka ma ne yere bema obema afon bema ode boss asese ya na wagyamu oti ya asese ya na wapete mesra frame number we 0241 847483 yo memma dro ho no bibidro kan bibidro bomade so do be frɛ me na yen sande aduru ma ba bibia wo bia be ma stroke na etete wo diabetes how pressure how anase koko na etete wo wo de frɛ me na yeni nkomo obi wo se me da mintimi na me da ya na masole me da ya na masore mesra bomade se wo de be frɛ me 0241 847483 0241 847483 bomodin so de obefrɛ me saa number no na yenko 0241 847483 0241 847483 medase menso medawase atiefo adofo yene mu na edi dwuma no nemom mesrese dwumadie so no baswa na 730 kasa we yan hohoro ho kasa yensine sentomago no ma kasa ho abanyam edi amaye na bremu die me bia ho manatum nemom prophet Elijah Opoku House of Fire and Anointing Ministry obo adwuma so for penny me va kwanya so na mamu adwo ai edi mesra edakwasi ada nyina ekosom fa the school junction mesra oyira me say fa the school junction school ni okay academy wo de gina ha ka be ba be fa na akọ prophet Elijah Opoku na House of Fire and Anointing Ministry so for penny mesra oyira na number ni 0550 073395 0550 073395 0550 073395 unsuram na yemisasa onso asam ne fa ban na otumu enchene nemom mesra se me no kasai wan kasa no bewuram a medika aka kasa ye hohoro ho kasa yensini sentomago bewuram na menyi wadwe nkyere ebra wonso so wuram no hello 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 Mejo Smini abaya no amu afidie na akofom kakra ma why boko hello Mitio hello nana enkoso ba kusi bam gwa mi ni amede se kronkron apom te sai nana wada uruma yede wo fase wadi nya Robert amukata bi kuchun krasa menche me papa pay my boat ton chana do kuchi nana yana wo fa mo ne ya papa mo no mada uruma akwala no anya de dawo je so dudu awu akwala to na je wu kunu krawo so mo di ba te kwa na bono no mo di ko fie kra na ka better things yede sa duano do 1 or 20 no ya hwene nim the Monday yame ya do mo ba so bano wi ade ne dia so kwan yan so ene no ba so an fresh ne dia ene mpanyifo no ene mpanyifo ni ndi na bibia ko yema medase meso medawase hello hello Ladina so mo kama ya ho ade mo Amos somehow papa and somehow of a back where to chamo papa yame ekare de ye twa enim se na bibia be ko papa nyame chen kana ko ayaro hu chamo somehow and somehow ampa Amos hello hello Oba Dama Oba si Nigeria ni masama subatu no kofi esa nzopa ejmapa mo bon munya na ya na Oba imo ya na mukonim
the mirror Robert we can of one question to say. Said the other say, if you are the first Medina, they are the same at the same. Abofra kwa we are Ghana in America has been played the and they are for 4 years. Some comments are no more years. Because a common we that in care can convoy that be ever cancel. But you may have a friend or of our between the Abofra become who fears and who I'm telling you now. In the messages and 24 so much is Anthony from this head manner. That your mom from us Abofra said the name of Bunshabano and Nadia Mefa, a Jadia Mefano. Omunya sade no mu ye no na mu omai that's it. Menso me da wase hello Senior mo senior. Hey, honorable one. Oh, weka. Ba jo ho ye de. Honorable boko yan ko ni. Ah, asanti be kwai. Asanti se ya assembly man di for kwabran na na tekariya pa o pesu mi na asanso ni so tie pa. Ofa. E mi ni abaka kwa ne nche. E be se Bofran se bone be kwa no aya woni e da city se odi abasa bi e di ura ni trum sa se da se Ghana to so we die mo mam la anya aduma en pese na nanom anaza se me ma na committee hu tutu ntuma ni about the pa chaw let the rule of law take it course. Thank you very much for giving this audience. Me so me da se no adwen kira hello ba jo di ni ba bi adifri Kwau Abene for one year. Oh, Yanko Pado Mumbai boy, young guy. The Hanaka say, I would not to form the Ababas and ran it too. I'm a windy fans work regularly so. If you ever better to walk around the Ababane without it, just a whoop to Precope. One of them ran Yuma. Now, Ghana had an airport. I would do some other door for the door. Menso me da wa say hello. Hello. Be ma odin ba bia de fi. So friend Orlando. E ka tasu da bia fun so. Me too. Yo, when penifo no duma di no mudi di akran de do say akra na ye nkra bonu sem de. But yo mo zie no de mo anya de kra. Nti emra ni won ni sem se. E da se ne won so adwen kire hello. Hello, Uncle So. Bema. Mama Jo. Yeah, Jo Suminia. Pacho, media ni Jo. Ahana makoko bena mdo wedu. Yanko Jo. Na Uncle So endi kana yanda doctor for mama sha kula na se o ma sha no na o recover. Na abua kula mpo se ukuma abua na se wan kun kompa so a. So ayebo kan ayebo ne ma. Na nipa da seni. So then publicly now I say na adadi na Ewiase na hunde minister mra no mbedi so nko so nyame come on na juma pa mbo ma tantama onka wonso so hello agbozo hey e jambo brave kwa mu hawi agbozo bema mimi abakala breme amcham na agbozo ke manager manzo e adwene so ho enen ko lai brofi menaye me ya me dwuru mo ho azume hu anya yatoa azume bu aka pro ni mo ye be kora bo be bo kwa anya sim godua obo wiesu kwa no small boy be 16 years na waka kire wo yese me be me ni wo yire da so ndi e cho mo a me de ye bani wo mo ye bu ko mo ye mo mku mo why makrao Menso Joso ofrafo otwato hello. Yes, you the fire sounds no nyajune. Ngozo might be a son of the choir, selling wine of your nam, ngozo play tana rama, our big bang or town, a book in Roma. Ngozo, the name my name of nyajune. Sebi Bonisem be a chronicle fire, and so we are the which it means yes, I start a stand. I said, we are about to media. Because from this entry, if you can, I in Penisono. Bible said, Bonnie, a table Bonia, or the Bonnie Bachen, to be Bisano, or then got the control of him, say now, Banabaye, now, Fono, and yet the Zabian Sankawa, Nankawana, Mobia Rutua, and the Kanya Bana the Kuntum, for the map for Medazi. Menso made our say, Hanam de Fredman in a cinemum, above a flower Santua. Menoka say, so for Santi say, and no, I would that.
tiamu a wodafa na mo a mo boy Facebook live do jam fisilas no nyina hinewa Naomi Arita Bonzi no usu ansa Monica Opon DJ Clinton Matedo usu ansa na ya bema ono kani Veronica mo nyina mo hwe live akwasia jenim onso hwe afi misraw Bedman onso o hwe live na afi akwasia jema K2 mo nyina ya chiamo na je ye ko so boy who my free adwa da bepem sa ene fie ye de dwumade ni nyina ba wieye esre wrade so fa ye nkora na otwe ye free adwa de kono osa me fa me start dwumade ase ye da na se so o my sane muso bi anka ye aseda de ye ntimi mfa ni da so so ne ye di ni ye because o ka ye fo koba da bia wrade ohimobo ye de wrade ase ye na de yamanso man tab do me fa the tab odifo mike wo hwe bo a me chiawo so for paya wo so wo hwe bo a odifo azik ono yere mo atimati mase sofo utie bono yere mutie den de chamo pa odifu ba gas na usu bla mai busun kruwa anti agame so aso asu ebo kodofo jo ono yere ma adwiri mo atwoma manhia abaden ne ho a na mo na nampo twumasi miwura wona oyere ma meje mutie den na ma hia ma nwumre sa na champion yere abanso UK de Thomas ono sister Mavis mo speech Church of Pentecost chiamba bla bonso ne mama leaders of Denmark me bla penny bla church kwatin wo UK me chiao Georgina one wunia wukunu ka chiri bedu so Germany babla Dana one wukunu so mo Israel bitim amaji wa so me chiao be so UK because o edo bubi ase na nanchia no ya na yesa isi ne mom titwosa 7 ni ntwe wasimisi ano na ma chiamu pi yakopa hoden foforo de besumu afri dwada abesi ya wada ko sise fiada eje usu ebeda ne baton stick na hye nsem nyankopon